Hujatum. Yesusu say atai. Ya be ko dam brante wor mo atwa ho ahia dum we bukakra na we bukakra. Edam so ma brante bako atoa nsieto. Na ye front man ye bohwi na ye de ani atre eye asonase Helpline enura wo ye ne ya esi honom ye kusasefo hene ye wo hodom nipa bonfo bi kobo no tuo dima ya o dimakum ma woto adananom e wonse adu no ena no ene ye ba kasafidie so de ensa ka de akwase nyina da no ye beto nkra no na ye de amamo Ehwafo ye beto so odoban apo ye framu mansinu mu sabred nso de ebubo free ho ba de sa brante bi onye mfinhia aduasa wono so afidie tetafo moto putupru na nso me de akotweka bi animu ama jamse Sabro da so kakra bi ni apone de amamo mo ne yantra ko pem say de beba na wie pam ne mo mtie national so family say nyuma kwa bi adawroma eno mo asu asene ama ensem yatimi ade aba vitamak no e wogya so e yanom de bi a ede papa ye ba ye mfia de onu nie ye nya ho bi ada ne o mahodo bebrebe so ya make drink no e bi e ho cafe bi adim na hawadwen yankase so yare na ye de aye koda no empani enom e bi e ya vitamak choko so e ho ene de kokoo wom ti obroma kakao eno so ehye papa ya tese enya asem keto mankasa mu ni de kokoo etimi eye menche pusemu akase ye vitamak banana so ho kwadu ane de aye eno so ehye vitamak strawberry eno so ho calcium wom omega 3 wom 6 ni 9 nyina ahyebu ma se twum onya binum ahoden ko a na ubowra supermarket bia mu a wo de wo se vitamak ninti na wonam woje ba ko no aje ba ko ama kwada no krampo de se omota enonum a okosuku anya de wode befa fie de biara dam ebusuafo me kanfo kwadwo reko Royal Enterprise de amount wono eno de reko heba mr okurasi ni naduru no wode abadwa so ono bi asisi ade ebeko general wabin ma wokwa fitira onya hawo mesra ono bi koko ebe free wo so pressure na ewo so infection hodo sciatica to asentri twetwen be ma waya mere wompem ene obomoden aso benya bi na wanom promise heba ewo ba bia oyerepa fm wono ewadum wonsa beka bi eho saka heba enso ewo mrum apidanka heba ewo mrum isi heba ewo mrum baby aton no bia wodi akwa abodi na tudin wo se okura sini na duro no eno nti na onam ombe yi bi na omo ade amawo momfra no ewa homa swen 0244470067 0244470067 Ehwafo perfect use nwuma no de kan fo di ama bo se nkoda no kenkan ya ye po aworo papa GS ni naka wodom ade twedia sitampo atua so se pe Sesen Kurano can canny of Wapa, and now Brother and Daba Mountain so. Your English language or basic one, which is a freedom, a Jacotinsa, Chagu, Avi, our water people, said in Kurano Womo Fredono. KG1 could be 6 or history of Kano, Mabetrum, Eddie Abacosama, Rodinania, Kayan, Moyerson, Conquanso, Eddie Mancodano. One more war, basic one, which is a freedom. Your army, Eddie Mabo, Yesuka, Mohammed Kakra, Nanum dear, and also a Chagusa, computing KG1 could be 6, and also a creative arts, your basic one could 6 and no science mass nina perfect dear the beb one quadrano one more preschool no mechanic as the wine equal CKG2 no numerous language and literacy creative arts phonics computing color and writing nina di one quadrano one more just one equal see free non so English or social or science or RME computing and career technology nina edmawo yes set some questions I will ye de ni mu hwam etumi grom kura no gina brane e ne na kura otumi bia no ya hye se dokono no ebjonfo kumase enne nkwadofo ye bo pentwam ne yakwa putuoja ye brain station wan kranso adanso man first up hono a wo memu afa na ba bia ye tonton busu ubobra pa wo se perfect de ne ani amobi number 0243299938 and 0540755465 SHS online enna ba wiem radio ye kwa na befo tanka abrofo kwasikoko hwentia wo na nko yo wi wo fie na kora no susu de am enya de obekwa akobodom mu na behunu obi amotwom hyehye na no bobi hwena no ebe nya gare a asa enye soto asa ene enye se twoboso yabu ani edue the programs have run ediaba upese oye 2 years a akwanya da 3 years 4 years chese no soronko kwanso kranta akora no beben ni nyina no computer na ne wapa ibide modem bidia ataso de aba no prekope no adesua no ebeko ediama normal no ani mpelifon kasa pesa akora no ohye mu bi na fiboa no a number 0599022998 0599022998 ya from it modahine nana kwasi wusu a cham me menua asonaba ohene kwabena boaten afen samni nie Asem Beba Dabi samna nyaba ne ba kan na ye beka yemo hwini afia ni entre aya hafo ano sa to asemensna ewo asante emantamu
Yadru aya empasa so number 1 ene ne number 2 enkra efiri hwan mo eba etrese basabasa bi ama no homne so ama ekwawi ase etututuo bi akoso ama babunu ba akode dima yawo dimakum dimato ma ekwawi ase wato nananom ewonse do yayaya no kwasem nie arawosem a ewamu ani se oba pemfo ya wafa furo akrabo aka no ama sabre ya no guso aye kasen baabi a woda no ano ohye papapa ya tese enya asem keto kiremu a eya bosumi ewo ya ne da ne to so edun wotwe na sabasa yi ema no homne so ema ne nyina emu no wo kirese emabuno akuakua bi o matete no e na kofa saade we nyina ede baaye na obi ntimi hu ade kodie pote ya enam so ema no ebaaye enti aka wo bi ama saade wani akire empotem hodom a opani a mabunu woda wonom ano ewo hodom ya didin ene eye kwadwa asare wode yense ntwe ne kwame age ne mboaten abonkomo e na wo kirese ehyaase fufuna no maka se omo bambo no akwakwa bibi e hokuafo ntimi nkwafuo mu school nkwada so entimi enko school ama sebre ayehu setimaka no eduachi a ehu eduanim so a ehu enti omo de adesrade eto aban kraje pani a owo patam ho no mo anim owura abubakar sadek se anim se omo modin ya se anim ya no obemba bambo mu nsem aye den e won pesua no so emerante no mo bani ekrum hona na wo mate nti na omo fi bani ekrum ebesin be wura mpesa so folis ni ekopaiduya enti bani ekrum hin no eye ne se onya sa emerante no ni krum ho yehu ya ne sa fe omo babo mo sese ewo mpesa so number 1 nti mpesa so number 1 na no omo nyina gu omo gu sa ekire de ne ba ye ho na se omo mpesa so ma be wura mpesa so na metu asase akotena ekrobi ewo mpesa so na metu asase so efe ho menhia enti me hia no mo ko bo mo sese no efiri bla busumi be ensiani masa juma nkonfo ni diwokuru na no se ona ba pai wuri a obekono na o masese bia ona wotumo to sto na oba ateto omuhunu no frɛ no amfo oba no anyina ho a okoba o maji moto no obeka o me de se ka baboro ya de se ke twitwa nkonfo ya to sha nkonfo so ya je nkonfo no egu kam ya ka sem we ya ka ana no mi se fit bia no dc ana downboard on the pressure ya ne dc wo be oba ya wo ko boso me nsen ya report nkonfo ya mara dc na aye hweboda ya ho ma ne hu se emrante bi su firi ba bi o mo so obakuru ho se wo mo di kai ne wo ma ba ko prepare sa emrante no ana wo makwakwhwo mo ho ya le nto mo betekere event asa eno me sin pesa so na ma wa kuro ni mu no sa emrante yi so efiri mankra so eba no na police fo ka hu bi o sai kusase fo boy si free mankra so omo no di ka be body si yamane se mlante e ba be kro no so omo no omo be ko omo no free mankra so bo betiti moto so na mankra so police ka ho opani mankra so police na wa ka ho no omo nim ana omo to share sa mlante na omo abakro no mu no so ya de ha go fo gu ba ko nsa omo nim ne de se kai omo de se ka wo boy du ko no e wo police fo na anim ba ko afrim na eyen tokwadada atwam ana we no mo ba ye so mo so be take revenge omo ba no mo be case ni so titi moto so mo ye nipa be 30 ana di police for na chi e to omo no be do ya police for no pack o mo kan na so mo titi moto so o ma to ahye sanko fo we mo so enti na ma wa kro ni de within be 3-4 hours ni de unhulu be de agi se tuo to so open for bi onu jira ni ba bi tuo ni bi go ekogu ni mfe e bi kogu ni tribu se si ameno ka so o tepa government hospital o enkofo no mu ba ko police for ni ha go fogu ni sade ni wura kam ana no mo wo na se kai ana no atoye mu ha owu police kan mu ofanyini se kro no maamefo ntimi nkofo emema o yo kada didie o mu ntumi nko box site for o mu be box site na blo for ba ho o be hu na tunu wo enam kwa no so no o mo se box site ko o mo nampe wo panyi se ye trust ne ye mpia bonti ya mekasa sa ade we tokoso ye betima akomoko samio ye betima akomoko akoye ne kusase fo yi eye no okro no mu no abuja for the yakoso e won pasa so number 1 number 2 na mo team asem no e so for the ensem no so na ye nkwadwura Asem obeto otwa brada edesa brofo samuja franam bia enam so ma fuel station ba ko bia wo ho ene ye tutututututututu chese tim krane na nenam so mani pa ba ko to anse do na nei na nhwemu ya mpemfo bi wo mo ayo nam so kra ma assemblyman ya wo potam ho baba so eye electoral area onobo osai Austin woni kwa meji ni boato kokoto bo komodo tatu ya wo chese di nam so ma ejai etumi franam ye pa atai ene brantie enkan nanke frasia nanke zugu si atra
tra kwachiri babia edobu se wo mo aboche nkusa before wo mko aye no bom so no wo mabosa na jafram akakra ndi jasama no ya wo de seso wo timi bomu a ewura ewurade yese timi system den timi tren mu a matum se yese bo atwuma na nam so mambrante awormo ho wormo akwa bia ene yese ehu gya no ba ko na yiye twachiro baabi na tuse ekofa problem de pa dam so mambrante ba ko ya wanya mfrinhia no aduonu ensia ne din ni Ali Abubakar yeso no no sedan ba kum ti wo bre gya no franam sa no prekopedo ye hu so hyem ye huru ye na chese tim kajajajaja ya watoa ensie do na wo bra ya Asem Beba Austin wodinchemu ebo kwame agene boatin kokoto nti ye tietie mu enwuba mu hwehwe mu no nte ya yenya ne se filling station a omo si ne foforo na omo wiye no pani na de ye ne de na nkasa no nyame atonensa afre no na ne nuamo ene omo de ehonum ahye omo nsa se omo hwe na omo nsiesie se de be ya ahyenkafo so betumanya fanwo ewo honum de agum na mlantie mlantie a omo nso ye abusuafo na bia na omo fuel na sanse omo nya nwie no kwan no nso so no fuel station bia ni kwan ne so ho enti de omo aye ne se omo togu gallon mu na omo bubu no ntuwa mu 10 cedi ema ahyenkafo na omo edi sa adwuma no hono mo anso so omo saa no an bibia efre no atai sebe yenuanom enkramufo eneta saa na ema ne pa obi se omo atwa ahia no omo de kropoto ketua bi na omo de jagum na omo anoa atai ICT no anu enti abra omo ya omo nom na na you know fuel tank no blast ye ni jatom enti jatom no na ebi mu nipa ni bi ewo edan nim enti omo odan nim edan no so omo ye boga proof wo windows no enti na omo ye nipa miensa mienu die omutimi APA na nso no omo amfa no ahogon so eya no ehyehe wo mo ma sisi amene okasai omo ayaresa bia wo adwira government hospital omo je ayaresa ena ba ko nso de wantimi ampie ba saa no gate no pon no lokiye ema ho nso so wantimi am fast and say boga proof wo ho nti wantimi ampie ema watwa nanan mo nsie do in fact enura de na ehudwiri papa na areho abo abusuafo titru eni baba sofo a ye wo ho Ebusuafo abrafo sem wasi wo adwura baba so electoral area won ma Asem Beba won abo somo ene won abo osai Austin wodi abrafo sem atudwo ne kwame agene boatin kokoto ede de atudwo se atai ehun mo no aya se bibru mamoni na kwa town se ya se dia na patrol ya ne die se ya kona na mranti gusu kire kaso a kama ya toa ensam no so na Abdul Malik Azimbe ono waye kusasefo hene ewo Asante emantemu obasene eko aye Binduri ya eno so ewo aye epoye emantemu a wono a ene wasan so aye ohimpopro ewo ho ede ma kusase nananum atrankonya na enura ana beto odwa ese nipa bonfo bi abonutuo ewo kumase asenwase Helpline ema ekowi ase munso no mu wo kurade ankwantimenye waye nyamedia na emprempren ya amaniabo ya yensa kan etrese enam se wo ye muslimi ni nti enura eya ade bia abano ema ewiemusen ebefa no adene ko ono ankasa ni krom Binduri honom metre eye kadi ekwape ne kurabre enura nwumre na ye ba kasa fidie so no ena ye ne eye opania woye otitrani edema kusasefo emabuna wonom wa Asante mantamu Alhaji Abdul Rahman Mumini ebon komo say no church nsemu atire yen ye di kan so ye beta obi ase na ye wura otumfo ase na regional police commander mu na ye do mase na ye beta o man peni so ase say anno Asame ba regional commander wanda te ni na obi a ye ne famu de ama aban so buwaye ama o my headquarter ama edi sarki aba ni kum na anno yumen be say 5:30 to 6 no na ACN de di campaign e bo se yankopon fa na kra ACN for my
Abdul Rahman Mumuni ena mote ne nka no Sofonia yentoa so da yenkopie mu ewo doma epoye efremu mansinu ne abode abura musabra bekasa abrofosamu asi abrante ba ko agya mfinhia no aduasa atasefo ye kenkan wo mo sin dada ko agya de ka no eka homa yeyi sanse ukuada na nwumre be no wotwe aboapa ho bitinu aduana no mu adwumre no a de se ne botu wote so afidie tetafo bi potopro wonam kwantempon so kiramasu ne apenkuro kwan so hono adoma is hono a ye so won tijai no brobra yaso aso di convoy anim yehuru ya ne se cham ode abo Highlander car ya registration number no ABR ye -95-25 na wode ekobo mu ni din ene adama mumuni na adama mumuni se won tijai yu sa na wo branko mo bokọ so obisonfo yamana bofo hene ba Jonathan wono de eye kase de nchiri ade ebre yen mirasi mami mati fo achi family kase fidie so na no payi se de moti me sanet na ndo anwumre be no nwotwe eko bon no nkro ne yante se moto bi ne car e de asie ni na car no Highlander and the registration number no BR 95-25 and I had you motor no so no e yade yen register na Highlander no na ofri 1 according to Sema Yanse no Kuanfia, obviously I call Tremasu. Motor free, Yamacha. I want to the mind say I put and the portfolio do on. Now, according to the motor, the ball portfolio and a jump on and a this year can of a pair 20 candidate no at the same finance until the museum you know. I volunteer my position for by every Samuno at Point and a face. No friend and I'm a more police station. Na ye on mana ye hwe bia ko go efi na abusuafo no mienu nyina no ya hu omo enti boy na no otwika no ye ko na kristo no de no achima omo hwe na abusuafo enti on na abusuafo no baaye e na so mo de ne ko district capital na omo akọ na no ahwe bia mfoso no fi baaye na nipa na wafi mu so no abusuafo na mkwanso fi na twemo so eba e de ofi mu na nkasa ye fe no adama mumuni de no oyisu moto no me friend adam no na do ono su twika no ono so obi a wa bon rasta fa do obi so a according to him the more bisa no friend no junior the tira ye ko district police headquarters one na ya ko this yaman bofo ohine ba Jonathan the way free doman ne kwadumu na wade tu yankra Abujafo ensem no esi yemfase de piesi yemfa mo fa John Entwibo si akon labo na afi ode no ho nana kwadwo apia papilo aboajewa maame adwa tando me amede obonyina eboa e ma nsem yetimi e de bremo aberewa ba de ko Facebook ma munya yen ehwe yen enuanom biedu ne yete kase ho mpentenkwa ye fra bitiri modahene nana kwasi wusu echawo menua asunaba ohene kwabena boatin mamempa birthday we enso Udin ani Joseph Salifu dodo na abo mra ne chairman bole ene eye wawoda owo Office of Education Minister Accra ene eye wawoda nyame onnomwa na wonshaw na mfini bi emra meka ho ya so chairman bole ena wabeda Facebook no Joseph Salifu dodo na afre chairman bole owo Office of Education Minister Accra ene awoda die mu nchia enko chema bole oh wow on the double you know ene wodi na woda chema happy birthday to you nyankropon shira akra dia ka ne yode apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, and 2 malaria and asakura. And yes, I dear doctor. From 0542 7
778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hapa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Fiadu Yenunka or pharmacists and her bar shop. FDA Aje den Kratoyatu. Hey, Opani, Mashusha watche. Sir, perfect series books here. Oma me koto bi mama mano. Owe jajai. Abua wa mo say what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so or nina bi. English nom and maths nom. Me say books be anywhere. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so I'm approver. Into a battle bia koto bi maneba. Hey, and na so we there. So ko be kura bet me akotu akoton. Amani students o. Na eno kura die. What table no so say we set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wamamua. At to phone call putuaja station wa and crying down so mine. First stop any omamu beer yet to books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade enoane Hepa Plus Mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus Mixture. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwambo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpafie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus Mixer, my dear Grenady Pa Pavi Plasmox, and na Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo, and Quadawan in Fiadu Yenunka. Our pharmacists and her bar shop at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus Mixer, and Mapobudra Mapa. FDA Aje den Kratoyatu. Order 4. Mami misa wasembio da ben na ope brese okohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na hoodin sitie obrabo osa cholesterol anasade dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabrei may comfort by grace medical center dia ma o say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka cry de kwa de bampo brano ye de coffee tem korese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hunentem ye timi aso no by grace medical center ewo kumase breman DVL ne nchen pe ose kodwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say etumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, bo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentim yense atwa se wo ma wo bane de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti abo mo bane nya abotre sua de senya ono ape. Etosumienu, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niama enkewo prospectus so. Te sesekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee pe ena abetua. Etosumiensa, akyerɛkyerɛfo ewo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ewo hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye de sua de na enkankan ahohyeso. Admission course sinsia.
yia. Call shsonline.edu.gh and now 0599 022 998. Nama obani fan hun shemun yia. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu woha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao Adani muguhura ayeye ni na asienka ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi OTEC nyame ma wonyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye modwuma no wo mu nyina da papa mo wo ahoɔden ahoɔden wo mo dia ene se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwibio pataya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade atɔ bebi nso wo mo so na asɛm yɛ dine wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan Ewo tuturo onso omompaaba omoda subusua ye waduma papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban de bibia ye tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo so fa abotire odo ensema ya no mo tika Asem Beba Dabi sema ya ne ya ne de wo mu guye ni ma OTEC 102.9 FM Emra wo mu obi ani mu ase ne mo ye yo kataye ne ya na omo papa nka wo mo fi sa abre do hwiri kopum bra wodi obi a bekɔ wodi ne baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa hoɔden no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen OTEC 102.9 FM with our body ase on a boy asida tosumi no akoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de atosumi ansa ankoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yeso aka kira me nua no mu ba ne se ukɔ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukɔ awale bisa na ye nyinkyerɛ o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ se oba we na ye wodia na se uhwɛ ne tu ane ne nufo na nanim han na se wodi akire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwiye se obi kɔ awale a o misa Nyankopɔn se woni Nyankopɔn na se busum na wosum a se ukɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ se oba na awukɔ kɔwale no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko ane se onko hwehwɛ awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayire pa Asem Beba Dabi good timida radiase yenso dase na ayi oma ya unya wo nom ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya shawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso 102.9 FM oh say like me say me to na say pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ehwa ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu se we mu ya ashawo fo mu jeja mo na be flow o ja o bitimi ka short won so we ga short enti wo kwa na wo de he na me ko de me ma won debate me price me 102.9 enti wo price no na utimi ko say be 40 cities and say be 50 cities be 40 cities na watua ana satan kura na satan kura 20 cities kura utimi tua sisi na se ne bo soro ese di ashawo de bo kosoro omo nso atutum ise omo atutum first nda ye say first we kita 26 kura na
wotumi bia na 30 cities ba 60 de nyina ne bo akosoro se kire wunya say 50 cities bi at least 50 cities bia this bia onya local one bi dia in local o say o ma bi wo like ono no men kan say ono ni levels ni share ni so bia ana ono no hu se bia ono bia o share o find bia no form ni just bia o normal one sitting girls ni bi no esi ya wa shawo local wo ho ena dia hin na enye local no dia enye local ni hu o ma hu ni form na wa tu say we uniska unti wa ka santi nko unti take wa tu say yes o kwanya de obama chance kwa na o short dress mu kra na otimi ka say onya ni type yes omo munye local ne de omo no gina so omo de omo yim omo no so je say ni first me the local one na make but omo hu omo otimi say form we de car escafo la ni bi ni de me ma won di intimity am nko na o ko ho ya enga unya omo munye local ne bi anka o me me ko na de be bo mi ase me kwa sele mi hu be to mi ko na me pe me no oba be da mi hu be to mi enu ko na ade na me ni di o ni oba da ade na unya free me no oba da dia ase like me hu se me hu to mi ase me hu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bia adwendwen dawson enso ka ho so ni oba da dia ase me hu to mi me na sa da wie na me sa tra se jimsen na ma de makwa na nso ya chance me sa akọ enti wo de da bia me say that e dey bia this minister enti enam usu eban se ne wo hwe ne oma te se vandam pepepe enti na ma ye fra vandam enti mba cha Ghana vandam nie Ghana vandam na wo vandam yi na ade akọ oba so nti ojai akra na asem de ba me so edi matemu ana wani mo atwam wo honam asene wo be ye de ofia hu na me buofu bema one me da te se me da asem ye da bi obi o se nka no public mo obi anti manim guase de na obi a wani nso ade de umu hwe de obi kura gold di so de ma wa gold no one wo da ayede te se metafre na se ansa na me madi no na da nya oyere busana mami metafre na se ansa na madi no me obi a babaso ayeme na mnim se sa babaso na yewa te se fie be se tunan koi babaso ye yale be ya no da bia so di gumani ma se me bo pampers nyina me honam asene ensam mo hu me bancha pesi na me wie na me oba do na keka se nyina kire hwe ensam akase a okasem we di esua owa ha o me si esua enti ono entro nko na otwa me ba tepa o matoka mako 8 nyina obobo na hwehwe na maton ono nko daka am sisi ya mekase nko mama sum to me anko no e dey sabesi ni bo say yes minie mebo amene say wona matena for 17 years e was so sum me na me kom baby e na afen so say dan no won de wanim samene na kwaja asase a me ne mi enu din ene asase wula ni din na wo krata no so e so ko wi ase na be me etima benyam yanim akọ change krata na asase wula ne bom aye no e de ne nua ba rakia ala asadin na akoye krata wonete wo no samebo a ba mo chomo de musa no obeyi ano enti onsumu ba cho onsumme onche japade na fa ode ma no enti na ba ile jatabiribo okay
na wia yi odoma nkoma nyame ayeyie enka wudin na wia yi odoma nkoma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema wudin kronkron no arafo ne ade hye awia yi yemma yenho yehyiehia yemma yenho aha na yemma yenho nso akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye yawada ene ye bosome nsui ne da etoso aduonu nan emfimpinu ne aduonu num ene yeda so yi awiabrei yasan hia bio ne bre na wiedu yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom na dwumadie yi da biara da se yehia wa afidie yi so a asem krope na ya yeka yesi yedisua de ebrekro na mu ne yede kire yen ho nso ade enti na wie ya yehia yi nokre moma yense yen ho se ye ba besua de ebrekro na mu no ye ba be kire yen ho nso ade ewe afidikasie yi so na wie adwumadie yi ye live ewe yen social media platforms ne so se wo ba Facebook ne so a awie ye streaming show no live ewo so se wo ba ye YouTube platform ne so a ye streaming show no live na wadama se wo ba so a eya hwehwe Otek 102.9 FM se ye Facebook o se ye YouTube o hwehwe Otek 102.9 FM na o hwehwe na so huna wadama eya hye ma wunianum nya adesua ne ade kyerɛdwumadie no bintie ma wonom enya binsonhwe ebrekro na mu ne na wie wadwenkyere bi a wo no eya afatum ewo comment section ho ma ye bekan no kama ewo afidie so ama obi ate wonka awie ye wo yenuanom Be Love Radio fo oba Spain man mu a Be Love fo a mo monitor yen Ghana fo a mu tie yen wo so nyina no osuru nyankopon odoma nkoma onyamo kese no ntutumu anamo emfansie na wie oba United Kingdom man mu a ye wo yenuanom GN Radio fo wo ho ye wo Patmak Radio fo wo ho Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ena Sahara Radio odum nyina wo UK man mu na wie mu a mo monitor ye wo UK no ode tum o comment section ho ode ba wo YouTube ne so a ye bekan so afidie so de amaw ene ye wo Kings Radio eno so ni TV ewo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Hema Radio ewo Denmark ye wo Rakus FM wo Belgium ene ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni na wiai odum nyina boadem wa biebie mu a dwumadie ni twagu awiai mosomfo Krobea Nana Yaw Asante menemu ahia ewa afidie so da wiai mabedwafo de mapamfo nyina wa ha na wiai jataba wa ha abrewaba Kofi Tumasi enso wa ha wiai eja kwame enso wa ha oba de achiame enso taachire bi na wiai nyina ne aka bom na yede Asem Beba Dabi dwumadie no yede ba ene wa wutie nso osoro nya okese odoma nkoma ma ho ban yeda wo nso ase kire se wo nso ni ho a yensu ni ho ena wiei ye nyina ye ma ye ho ye hyiehia eja kwa me ye hyiehia na me josu ebru good umpom to say adom ahwie enso yawada good ena yawo edru yawada sei a ni o ma bebre wom obi wo ho no mo a ena yawo ye ne beko kire se sei yenuanom SDF a ya wonom nta anye wonom aye memene da no se nipa na anye no kwasiada ene dwoada odeba ida ebenada ana ya wada enti se ne odihie bi nso afiri mu a yema won so yakọ ena wie ye ba besom na adofo ne adehie mu amaba YouTube ne so mehumu monsam a mode ba ba bi a wodi firi a wode ba no ya na wode atum bi amame se ye Facebook ne so afato se ye YouTube ne so afato na yenkan ewa afidie so emfama na wiai abo achechede ye ehia no ene de abo achechede aye mre se ye ka hia buburu a abo achechede ehia no ote abject poverty mu ewo biaya owo no enti di achechede aye ene se sebio
ade akye no wose aduane ni ho emfa makwadwofo enti ono so afo ba ya tochom emamunum ene one saa bai awo hia buburo ni nyina mu no na de atie nie akyekede asɔre anopa se beya ne yere ene ne mma obenya bie no atode ama ne maame nti ose mentena se na menya akwadworo eya abo ho so enti akyekede se mebɔ me ho so ne yere nso se de sese me yede ta mi wurachi ma yetumi hwɛ ye manu bia me nso meye na me de ata enti edu anopa se yi a man ache ono fa benkuma na woman ache enso afanifa obia de ti abom meka sei yenko hosoro wei hosoro enkakra enu anwumre no de bedie de akyekede abusua no emowon entena woto so bon homoden enti saa de ya na akyekede ne nabusua na mu enkakra akyekede hunu se sebe onye akwadworo no na ne yire nso sebe ayo baapa no ota na kire nti onum betumi aboaboa sika nkakra no enti wonum hyase ene wonum boaboa no anya koduru baabi a no amahu se etumi tunsa ewa asase so enti wonum ye ene kurohene kokasai ekotunsa ekoje asase afei naf akakwane a akyekede abusua ebefa so na wonum wasi dan no sabe etoda bi ade ebedie kura eden se yekɔ na da no odoma nkoma nyankopɔn anyi yemboafo ne yesomfu amaye ne a edi ni o okay nanso nkakra akyekede ne nabusua ya adwen se yedi yensika yebenya bia betu sika korabia meka sei okusie wonna ehwe sika korabia ne so bank no ehwe okusie nsa enti emfie pore aduonu 20 years ena akyekede ne ne yere eye kolikoli masom bala enkakra ena ontumi buabu sika no ede to okusie bank enti okusie be yi wonu asotre se oh akyekede se nyankopon ya dom emfie aduonu nie ena makora oni oyiri sika mama nkuntabufo no ede krata ne pen ato ho ye cheke ye no utumi si adankora miensa ubenya uhoro ene de kekeka ho enti usika no beje na fakosi wodan no wani suade hununu abam akyekede a ne maye num sebe se woye ne ho se odane atenatua emwa no enti wote ase kwaje ni sika no ene ejaso onomo akwa asase so de wobo piki bo cement fra nwane abo ya tugum ya hyehye enkakra enu kukuru dan ni si ho akyekede bre anye kwa wo a wutie me wo bre nye kwa de hia ne se obebo ohoso se wote faako na wode wonsa hya odamri famu a oniada sani eden mawo se wanhwe ye na de ekye na wani da so eni obi na se nipa no e disappoint wa e kire se ubu adawo sabe se da bia wo bi koyi nsuomu nam no de ba be hya wonsa ma wonno ama wonso de hya wanumu a eto de bia ka kire nipa no na won kire wo kwane a wonso fa so a ubetumi ayi suomu nam ne bi wate ase sa na akyekede ye wantena ne to so ene nkakran enti onum si dan ne wie ye no abo akyekede ne yere ne busua ya adwen se yama ye ho na awotwe ni drupe yemfa mo abo aye neoma no na yensisa ye neoma nyina mfiri obi fie a yetie na ene anigisem yankopon ya yebi yemfa nko ye ne aye diem enti na awotwe yi ko ena ne kon kakra yeguso kan kakra ene make say ne yire no aye yinyum nko an watu ye beto aye yinyum eno a kire se anigi aba ye ntena obi fie bio efie wura bi wo ho a sabe ekwani obefa so obetete ne tenant no sa atete ni nyina afiri akyekede ne yire so okay ebeka na anu ama na awotwe na so no ena akyekede ye ne se ahoboa no enhye dansi kire se sika yede kwa akofa kai na yede abetwe ye neoma akono ema medrui aka na anu enti obai munya abotre na awotwe eni na anu de enche enti na awotwe na so
ebeka dakro ama nanu no aba beso no achichide na mkrom ya balabala ya masom kakra wo nya no de adidwa na eniom de akọ mu fie fufrom ena ne nyonko ene aboa petupre onam krom enu ohunu se asase woso asi ewo biaya achichide emfie duonum yawo enu ode aboa sika no a de ama aboa kusie enu ode asi saa dan yo asase woso asi ho emedania achichide ni nabusue sie no adweregu emfie duonu o mekura minni bio edini o oba no nso boa mi bio hwebra ma bre emfifira mesan nemfie duonu sika manfa nto aduane ani manfa nto de mekra kondo bi ama mekra ma me ho dakrope adweregu saa ne wiase abrabo netie mene wuti hoi enioma bebre ne nipa tumi hyehye ebi ye obi adwuma enioma bebre ne nipa tumi hyehye obi ye investment bi a nipa ndi ne sika akwakohyem all of a sudden etumi crash na ufri hero na waba zero ekoso ewa abrabom afemu ntie apetu prefre achichede ebreki sa news no ma no se namfo nka ye emoamoa doma hodo no wonum nyina kugu ho wonum su achichede yire ni me twadwo kire se ya bregu ene sa no wonum ka wo achichede free edwa na owom ho no oba no na wato adokodokode se obi ene obi nya asem na nipa ni di nim owini ewo asemu a wanyanimu a eye ne da otumi to enioma a ede adokodokwade kire se wate asem de amane kra echeche ede ma manfo se ye di birthday enkanka ne nkwada no a yetumi to birthday toffee ni acheche de ama akwada no ebia ne namfo nom ne anuanom nka ye kire se akwada no a yedi na woda wo panyiri kura wudi wa woda wo ye bieye kire se wadi nkunim afia kwa pro asan ba beto na wo achichide asem kese we yesi na wo firi kromu ba afedi adokodokode eni adedede ene wato a wo becheche ede amaye enti na danfo apetu prekura de wo dwai sa achichide ede ade no ayere sa no hwe awreho a wo yiri die hwe omai wonum da fom su a wonum suo sesei muamu fia mutumi si mfia duonu ni o afeidie adweregu he kwan ben na abefa so betumi asan aboabo mfia duonu anu biu na watumi die sisa da we bi achichide gina hodin na okakere ne namfonom ne nabusua wo nyina se obia nye din na wontie asemu achichide kakere dom no enu bi na mpese wa wutie mi na awie me pese wo nso tie obia nye din na wontie enwom se yadan no obia ye din okay asem we ye asie mo hwe one side pe o enuanom adofo menamfonom mabusua asem we ye asie eye one side pe na mo hwe kire se edai enka ochina eni yetu abam etu de yemfa ne se senka ade chi emietu bam na asase wusuo isi ye ene dwiri ya enka me yere me manum nka ye nyina yase okan sa no wonum gina ho bo wontinko enti sasemba mesre manuanom enhwe fako nemum hwe the other side of asem no na fa chechero ho were enunti ena mato sa de dei e de abremo odoma nkoma gemene mabusua ye wonkwa ye wade ena wiei wo ebi ato baby adu sika ko wura ye no ahye wasemu a wo kan ni se mekumi ho asem bi ato wo ya sese ye yi a wotim wei amma wadwi nyina sei de wo kan ni se mekumi ho hwe de to abo achichide yi o eya ahwe the other side of the story na obehu se ho no e consider e favor enti wonku ho ena wiei sua achichide na wusua na ebeboa Krobea masem nie eya ka be masem nie mo ye adwuma ni adwuma
ayade nana wasem yi me fa ne se de betu wo kwa mu bia no fa se dama awurade se ana me so meka no de be sie onipa de se ni wo kwa mu bia no fa se dama awurade wonim se abo achechede e ka na wotwe na twam aka nanu senka ompo oni hompo ena nka na yire mpo sisa ne man se mama yenko na papa ba wo ba fia e bia nka de be sinye de betu wo kwa mu bia ni pede seni fast dama awurade nyame nanim ade tie mo se nyame nko nanim ene dia ade atie o yenim se na Krobea betere na adwuma wo ye program the next hours unim de be si wochena unim de be si nyame nko nanim nti de betu wo kwa mu bia no eya fast dama awurade senka abochide ne yire ne makọ ya e bia nkasa se wo so no yesie o mo ho a nkomu furu nkomu e bia mpa hu ya hwe ye nua Christian Achu okope bibia be di o sure o ba no na ye de ne ba se asekago nti de betu akọ mu bia na ya na wo de aseda wo de ama awurade na mine nim de ope na wo ye hwe yobu nana yobu ti wa na ekuro tutu no ohwa mo se wo ma no ba akokọ e wa ma ohwa wa duwe ya sei empo ne yire be ka tense na de woti we da so kasante de nyame ase kasate nyankopon na wu e se de ma dwedwe ntie ni bi kasa no sa na wo kasa no good ya di nyankopon se mu nipa enfia duonu ni nyina no enfia duonu ni nyina nyame atima ba twetede ne rebusuan ho ban ama matima e savings kakran de asidan sa nyame na edan ni dwirugu ye no nyame e yimpa mansion na atwetede ne yire ekwakosi okay America wo de no medasi eburu awiai nanaba afrifa mehu se wa join ye show no live osina na ya Krobea Asante my godfather awiai memoa ha na me ne me yire madam gift donko eni mabedwafo obasu ofi asaman ha akra Krobea yesuade efri wo wonsem a ya wo ka de tuyefo no na ye fa na eboa yempa ogoro mensa awie mehu se won so abe join ene o se akra ya Krobea Asante ene ye yawoada ma mema o happy birthday na mensre odoma nkoma ni nsemu nhira ene na ho bambo se enkan awie ben mfensi sewia mehu se won so aba ene o se akra Krobea sei makodi chebi isi region nenso se tede me hwehwo no live nyankopon onye mokese na ontutu muanamo enso enfensi sabre kro na mu no George na frifa ene o say hello good morning nana ya Krobea Asante we wo gidie se no obedwafo nyina mo hoye ene USA Bronx New York City ena yenso ye wa awie ye monitor show no live ewa ha amanko aba Steve ene o say akra Krobea ma ha o wadama ene ye ya wada eye ya wada enso de ye wa woda enti ye nyina ye krabum na yasre odoma nkoma nhira de amawo Crispo onu nso wofufuo ene o se akra Krobea me nso me hwe live ewa ha nyankopon nye okese akra ma ha o god love edu dankwa ene ono nso ka ni seye ene o kire sa akra Krobea me nso me wa ahoma ne so na nawusu ehwe ye live ewo Dubai ene o se akra Krobea Peter ewo pankro no mesrew chia wonom ewo afidie so emame mia minua ba Esther Safo akire and was a good morning my sweetheart nana ya Krobea Asante na no pay yanso ye hwe live ewo United States of America na nyankopon tonkoso anu onye okese wate na wontutu no abedwafo nyina nso anamo enso ensie akora I will contact you soon mate my dear sister nana entwi saminas and was akora ya Krobea Asante akekawura wadama nas gentle katifo nie Brema Park na yenso ya bade mu pa na wiei ya yenso yetie wo live nana kwesi ewo Pretoria South Africa and was akora Krobea menso mekam ho Edna hwe ye wo asu ye boa Edna se akora mechiachi amu nyankopon nya mokese pa wate Margarito GH or see the most educative program na wo ba moro market ha eye loud yenso ya bade mu pa bie mu a awiei ye show atakali ene osi akra Krobea ma ha in fact se wo kasa eye nyansa na ekasa na ne ye meba na wodawu ye fre na kuajewa enti wadama wo hyene mame yo ataka wo abija nkwanta obani akuajewa enti akuajewa ene ye wa wodai o papa osi nyankopon kira pa wate Isaac nsunie no osi akra Krobea ma hey ye da ase ene wadwuma pa ene adwuma denia wonso wo bo ede ema adehye
enso efa efidikasi yi so nana wia yi eja kwa me nana enioma na meka ho asem se esisie no da bia meka se kamia ye se imprempren ya ye kasa yi saa de no ya dane trend ekoso wo Ghana ha na mesre abatan ahwefo ene sebe emabaawa ene mrantie se di ekoso no ekoso de mamwa sebe se wutie me ena awie yi a de sese woyo ene se wo hwe wo so yie na de ekoso nie obete yesi nipa na yira nipa asumasi ayira na ebi ayakoye police report nipa asumasi ayira na enu nansa beba yesi yakwa kohunu nipa nda haso wo hede nyame ase wawu saade no akoso se wohwe in this month of July ya ye fidie ya sokura no yen yani enka bie kura no nye be se nan ena no pay me wo hwa na me de hye ba akofrebe ena wo sana ya Krobea Asante asem no a ekoso do ebi atumi o ena me se adan o se na adwuma mu koriki ba ako on de wo boase wakra fribu ase se wo ba kumase o krache na ma medu se ye ka sei krache na yira ya ye peno a ye hunu che kwan na mse ye mompa ye se trend no ebi mfa no na no akrache ya wono nso ko koreji mamteki se dia wono nso woni fie ene yese so onya ko se dia yo krache ne ye hu no wayira ye ko hu na wawu ababa wa baako ono nso tete ko 40 mu ni mfie no awura no wo ma wo wayira ye pena ye hu no ye ko hu na woda body yibi fichiri body bi mu ya woda ho ya wodo nso awu enti e kamia ye sasa de no in the month of July ya done trend ye very serious trend ya enye enti ye besre Ghana Police Service sasa de we ye besre onum fa won insisi form onfa won insisi form na nipa bonifuo bi aba befra amade ekoso no enye adofo sa semwei maka wa afidie iso da se aban no ene oman no mpanyimfo no the way a yema Nigeria fo kwan bebrebe mo betugu oman Ghana we mo no ehu na momfa moni nko ho ehu se sei ya wo Nigeria fo bebre ye musebusa ye hu o nanka ati hei ahya wadwuma no nanka ebumi sei Nigeria fo edi won mo ba mu emayo ayasoa wo mafiri Nigeria begu Ghana ha ema won mo bo ahya wo bra no enya asem ketwa wodi edura nwumra ya akokọ kwa ahya wo dwense no na sebe kohwe mranti a omonso ye Nigeria fo no omutri hu pese na sebe onom ye sebe bibi police ahya wo fo nim de American wonom de omo ye bibi police sese momi enhwe wonom a epiepia trogo ede tonton fo ho nioma wo mpotemu yi yemusa ye ho wo udi ekumase heya yetie me nkonkran na mi wo kumase ya se mododo sei na ye Ghana fo Nigeria fo ne amahodo sofo bebre ene wonom namu sankofo yemusa o wonom wa manmu ede na sankofo no onom nyo ene bone ban ene nkoso enti se wonom aba hadodo na ne bone koso ewo ye manmu a empanyimfo yemfa ye ni hwehen saade we ya ye kan Ghana de hye momamu ani na ho Ghana mpanyimfo momamu ani na ho na afei yen ankorankorafo no yen hwe ye hoye sa asem we meka enipa se wu pie na se eja kwa me na afre me oh nana ya Krobea Asante minim eja kwa me oh misre wo mi gina ufie ye chi ha o ma metie na wo hwade ma me mesro menko ka kire se o wa ba die na ebrafie eno ye baako ana obekọ ba bia kranipa manipa hu se eja kwa me se
memra mehwade intime kwaba ukono a mabie mu ekwa kobusa eja kwame Ghana for ye was subanfu subatantan no abaya ne maame tifie boyfriend to me frɛ no wonim sɛ boyfriend na ne yɛntia fidie so na krachi bi ba betena ha sɛ wono de senke bai sɛ sikaduru a wɔkɔ akɔpɛfa ya enko de hwan na bɛyɛ ne girlfriend enti wo de wagye wo girlfriend adi wo boyfriend adi wa frɛ me kɔ we de yɛ kɔpɛ ba bi ahia yɛ kɔwewe ho kakra ebia wo no de wo kɔ akɔyɛ wayira nansa yɛbɛkɔ akɔhu na ada baabi enti yɛne ankasa as Ghanaians sɛ ne yɛsrɛ the current IGP opanyini keka ho shake yourself keka ho enkwa nento region commanders no wono mo keka ho police cannot be anywhere at any time unto me ngo baabi abrekro na mu enti wo a wo so ye Ghana ni no be yourself citizen vigilante yet to be swarm for in the name of Qnet nan say scam here be ba bebrebe ni atwe nkofo ebi free Togo ni atwe wodom dia begu a certain particular location sa de we hadwen na behwe nkofo kom ti wobo gare enwom sori omo wienti sa nipa we se wo twe apaso de akogina kwamu akakwam a hungry mind is always an angry person. So what they apaso akogina kwam na we hey mame fa fon bra nyesa agotwukwu wan fa ama na obetwuku nso ampa obe robo nso ampa sa ne oma we nyina ekoso yeti krom ha o yedi ani ye hu ne se enye hwe kwa Africos kwani a wonom fa so a onom ye won hyehyeye ede fa hoho enemi busa ye foreign affairs ministry sa Nigeria fo a ewo Ghana ha dodo sei ene betumi identify say yen na ma ye nam oman Ghana mu a ye adwuma no ye documented obia tumi benanti oman ni mu free no ye de ope obia tumi benanti oman ni mu free na hwese wo ye Ghana ni na bi ono hoho Nigeria ni bi esisi wo na asem no asa akodu post station kura na ye beka ma hoho no hoho ne nsem obi nko ade a ye beka ma hoho no what is happening hwe ene ye bebrebe say gone missing 3 days or 2 days later found dead. Gone missing 3 days or 2 days later found dead. Ade. What is happening? Enti yeni ankasa timamufo no baako moma ye moye ni aye ho ban. Let us be on serious guard. Na yenhwe yeni ankasa yen husu yie na sa amasa ade a ekuan ye bekuyen. Enkwada be makwan ebi amakwan ebi makwan ne mesremo abatan ni ahwefuei empanyimfo a wono mu anyinyini mpo ene ye gone missing found dead na nya nkwada no akwada be fi a hwa akwada yo enipa bonfo ni na mu ebi de car taxi ebi kura de trotro yenti krom ha ena trotro yenim sanka taxi na ene ye fawa odu koduru baabi a osefa ho ne omabra nyesa mewo osekan ana mebo otuo sesei trotro binom ani wo metifuo binom de wo ho agim enti kumase krodua mu ye wa akwan hoduo binom a sebe ahomache ye nta amfaka asem wo ye amekan amanfo ni nimdia mekan trotro ahomache wo kofaka wakoto sankofo ni bimu yetumi de wo ba beduru baabi ekwan a ya wonom taa wo so pa eye wudi firi abrepo junction ekono wudi free abrepo junction ekono ye be sha download to send dipa na ye pen dipa ne wo mam wo nkofo ni bititim enti wudi obehu say ye trotro a ye adwuma no akwa akotum ne ye je ofon je ohuska ye je ofon je ohuska wudi free tech junction se wuwura mu ade akosofo lie boys na dura homache a ene anwumre anadwo no a de ebinom nso ye no what the trotro ye adwuma o na nipa bonfo wa hyeda afa mema ne mma de atena ka animu enti se wo a wo ye hoho no wo de unim se ye de ye adwuma ukokotom wanya asem ye je ho ne yoma wa mfa ma ye wo kuayi wato kwanche yakọ enti ye hwe yie na ye mofra ne ba fie no munsusu ma ye ni nkusika ne ho tom na se wokoba na se oba na wuda ho a se sika wokọ ye kopa mementi na mibrei hwanti na wubrei na hwan no wahwe na ama na wuo no ye ma ye ni nkonkwada ne ho
kumasefoɔ yɛ pɛ saa deɛ no dodo mementi na mebre akwadaa bi wɔ hɔ nom asɛbesɛbe ɔne ne maame tena ase paa sɛ yɛdi nkɔmmɔ paa no akyɛ kyerɛ sɛ anɔpɛ tutuutu maame no asɔre ahomakye ɔkɔ ne ba bɛsɔre akɔ school akwadaa ne bɛbɛ ɔba abɛdware ɔbɛda maame bɛfiri kurom aba na akwadaa no da enti bɛyɛ sɛ bɛɛ bosome ɛnuru kwasia da ɛde sɛ akwadaa bɛ ɛne ne maame koraa bɛdi nkɔmmɔ enti wode saa deɛ weite ho na yɛ mementi na mebre na akwadaa no sɛbe owu a anaa yadeɛ bi bɔ no a deɛ ne nti wo brɛ no wahwere no momma yɛma yɛni nna hɔ yɛnhwɛ nkwadaa no yie at this moment nkwadaa ne ba fie dodo no afei na nipa bɔnefoɔ no ɛba bɛ strike more because mpanyimfoɔ mpo na yɛ call come gone missing found dead ɛno a na ɛkɔ so yi o na akwadaa yɛbɛkyɛ no yɛbɛdaadaa nkwadaa dodo mesrɛ momma mo ni na hɔ Ghana amanneɛ soafoɔ yɛwura mu ntaka na ano wo hyɛ aseɛ yɛ saa deɛ wei saa deɛ no na ɛyɛ me fɛ wantumi wamfa kɔtɔ anyɛ nkwan bio ɛkɔsii sɛn ɛyɛ deɛ nti na ba saa immigration fo si krom ɛwɔ nkran wo hyɛ saa deɛ na se immigration fo si krom wɔ nkran wo hyɛ saa deɛ na se wo ka sɛ de bɛkɔ amantam ahodoɔ aka ne mu nyinaa ɔmampanyini wo amanneɛ soafoɔ owura mu ntaka wo san yɛ aso asemra hyɛ badwani ɛkɔsii sɛn saa deɛ no ɛyɛ dɛn na afei deɛ ɛntumi antra nkran mɛka nkran hɔ na stɔpe ɛyɛ dɛn enti sɛ Ghana yɛ safe heaven for wɔn mu ɛsrɛsradeɛ na yɛbɛma kwan nipa soa ne yere ne ne mma na ebi a wɔfiri nigye wɔfiri hehehe na wɔbɛgu ɔman mu twam edura nɔpa anaasɛ nwummerɛ na wonam wayɛ kekwan yi ho a kɔna kɔhwɛ deɛ ɔne na busua o sɛbesɛbe mesrɛ meka wɔte kaa kwan ne ho na ne ba ne igya ne nan wɔ wi akyekyere enti wɔakyekyere ne he no wɔde to gata bɛn no wɔde bɛtum ahonidi a yɛpɛ ne yɛnya brabo ha aboabo traffic yi mu na bɛhwɛ w'ani so adeɛ fa airport runabout ha airport runabout Kumasi international airport a yɛsi yɛnya yi na deɛ fa kwan te sɛ deɛ wukɔ Kenya ase ɛkwan yi so na kɔhwɛ w'ani so adeɛ asrɛsrɛfo egu soɔ wodeɛ nantefa kuro from ha ya traffic fufuro ya yɛyɛ Swami interchange diversion mu ɔmo yiyɛ gu yɛ kɔhwɛ w'ani so adeɛ nkwadaa ne bi wɔ hɔ no mu ahwɛ adwombɔne akwadaa ketewa wo firi mu aba Ghana na wɔbɛsrɛsrɛ adeɛ adwombɔne wei wɔ tirim wogye de si wɔ ba banyini no abɛyɛ panyimpa wɔ saa ma wei mu wɔsrɛ wadeɛ na bi a wɔroli wo grass na akwadaa no bɛgyina hɔ bom kpankpankpankpan na wɔde ne nsa kɔ na no saa na ɔmo yɛ wɔnte twi nti anaa wɔnte kasa bi a obɛtumi ne wa communicate nti ɔde ne nsa kɔ wa no na wɔamfii no a okura boɔ enti driverfoɔ yɛ a mo nhyɛ saa deɛ ne nso ube free traffic no mu akoduru fie na line saw car ne ho enye bibia o ohun se wo sere wa ama no no ene ode buo ni tim ho nti wo kɔ nyina wa yi nani o enso mu wo dwikɔ saa kwada wei esra de na wagye ne wo mam wo ba banyini wugiri so wo ba banyini aba ba ye de wo man ni mu mesre Ghana mpanimfo this is my humble plea to you the security monkey come ho na mmabunu no wo hwɛ mai ɛto enufuo krachi jamawura very high energy wo bojama menka na busuafoɔ ya kunokwa me no nyina nso ya we sɛ kuro mu obi bɛka kyerɛ wo sɛ meku adwane me nyina ho nka sɛ wo de nka ukumi anka enka de bomi anka enka de womi anka wotena hɔ me yakun ɔman Ghana mu ne yɛteɛ no sɛ wotena hɔ meyɛku a yɛku wɔne yɛkuku wɔnom deɛ akurokoko sii sɛe na wo afei na wo ba foforɔ enti obi ka saa dwane gye wo kra nkwa ɛnyina hɔ ma ne nku na wɔku wie a ahye mo nipa rankwen enti mpanyimfo a mo na mudi yɛn so na mo na mo hwɛ yɛn so mo mmoa yɛn na yɛne ankasa nso a yɛyɛ timamufoɔ mo ma yɛn so yɛmmoa yɛn ho. There are some times a yongoli nsuma wo ba na no me na makwada ketwa beye se no wotwe ekọ ne no nkunu me na mo asko mampon na me fa wa kwa akopie bo bai police station me wura pentikosofo asori da bi wo ho na mate asabi
atumi bonkum so na je se mawura ba oban mu ewo mi nifa so esumo akwada keto ba se mfie duba ko dumienu akwada enam ho enam rolling glass ko form na mebusa say hey hifa na wo ko o se yasoma me enam say hifa ene yasoma wo akwada by this time na anam ha enti sa akwada we se nko obi bedoa no ahye ne ka mu a enko no ano na no papa ya no ye gold hu asem yi wono ye panyini o ene wakra ne yire frifie me kosofo ba ne ho amana koye mi gold ne hu aduma enye nkrorofo yi bi ene ye de ye yi ne ye se ye de tare ne hwene ya ye hu ne hwibie wa ye bo bo na se nka drobe ya nkogina ba bi nyankopon amadwonso anne no ama papa ya mpia enko ku ni din enso ni nyina akire no ye de ka ko ye chiba ye nimba be fa papa ezu bubu ne mfe enti panyini mponiye ne nkwada sebe wo panyini te ho no asesa ne ato na aso adura nwumre wo hia bibi wo soma dodo wadaroma tuto se wa wo be kwa akọ wonim sa ade asa jai ade chia na akọ memfa baabi a sebe eho yesum ehu obi na baabi enye anadwo afa no ayi ne phone na wumie miaso de na wo hia ewo wiase mepa mo chao mama ye hweye na ya hweye emwa enade free mpasa so se number 1 you se he eba yi asante mantemu posi panyini wadama ma wani na ho na boa yen se sei sika ena aba emaburu ni trim enti se wo bie sika so na wo de nipa nkwa to nkyane a obeku nipa no na wayi sika no adwombone aba ye trim toto ti mesre monkeka mo ho sa abone sem ya ye kan ya adofo asem no biasi ema owura bi emfinhia aduasem ena krachi yese wowo ono akobọ ne hutuo akune ho a man in his 30s be yese emfinhia aduosia mu ena owura yi owo na owura yi yese Amenfi West krosini ni mu ena owura yi one ne yere ene ne ma ono motie na one ne yere ena enya akasa papa no a wo ya asamre man ewo ho a woni nsentwerofo kasa aye no Honorable Abdullahi Salifu ene wo ka kire nsentwerofo se ne yire na eka se owura no ne nunya akasa ne kokoduru baabi se afei de Martin owotuo wakoyi ni tuo e de free dem wo de ato ne kon ho wanse anya baabi a nkose asieye ene owura ne koy wo de akwa nani benkum side no ena wa mia etuo ni funu mane so ena dimakum abone tutokura tutohwe e wo sa nani benkum side no mesro wo de am the picture na to wa ma se osuro di amenko ho se usura if you are afraid and you don't want to be afraid more don't go there enko ho se wo kwa akohwe bi okay fato so mame we kura ya black white no mporo no wo ba in Facebook ne so ana in YouTube ne so a o hwehwe utek 102.9 FM a krache ne da ho no enra ena krachi wono akodi ne ho awusa no ba bia ye tuntum no eye na ni left side no ena odi tue gu odi tue ne gu na ni left side no ono angaza o na ni left side no ena odi tue ne gu bum ena mo hwe de aye owura no a sese ye ya ye kasei Martin yese wo mo ye frafrafo na krachi ya woda ho enya se bia ne nsem ni bi wo ye PC koko pechesi crack wo ye koko pechesi crack wototo koko na wone ne yire nya akasa mekume ho a wafatuo wodi ko wiram wakwa akukune ho nso ampa wakọ peche nani ukodru ho a ena samo chede wo ho beche wa obeka ma yetie obetete wa nyejai na uja no obetete wa ukun ho unku oba no eye wa ya ade wunsunku ho enku ho don't create yourself se unku oba no de enku ho enya de pa se obeku ba ena enya de pa se unsu obeku ho se ya wawei e man pimpim na ebedi ufunachi
ye bra matie enso ya de wo kwahye fam no wasai wo mawiase bio emba no kanu obi kura anso ani ji wo enso hwe ona ada hoyi na anu eye aba ye adum die get to kakraka maadwa kwabra na twetwio kobo pay na ye kwa akosi awura no traffic congestion ba kumazi kuro mu nya asem ketwa emema mpempem ene die akire ye saa nete enti die wutimu no enya fa ho adwen na wanhwe ya wubewu we ya woda hoyi wawu ene woda hoyi besi ne yebuso oba ne se edi pa ni asem pa potia na mo ko ho no a oba ne ntumi nka yenim asem kro be ma na yebebusa ne so a wakoku ne ho ato asieye saa bredi prosifo abam eja ko ame na amamfi di aba no na she biase na o sorry na se bibi fo bi anti bibi fo bi ana ade anche no na nka be ma pa sebi ututo koko adie be nko a na be ba obefa tuo se okwa koku me na me hwe ne nyoma mienu enye ekro na one oba na kono nko a bibi wo ho enye ekro na sebi me ne yire na atie na ntokwa de aware da bia obia ne yire ku nti ntokwa be nko a ne ba ya sebi ne oba na twituo se ode bo onye oba na one ne kunu na twituo se ode bo wa gaza wo na o yire kunu wa mu oba no wa mfa sika ntwa no wa fa baso awon no wa watam tuo se me kokumi ho wa nye ba bia nso nku se abusie na kwa koku nti na me hwe asem ni se bibi wom enye oba no kono no kono nkwam ye hwehwe mu ye na ye nunu oba na ye ndoso doso na obeka bibi popten ntia be ma no koku no ho se me no me yire kwa me ma fa twitwo se me koku ho de ntia na si abotie wo de fa bufu go pie na kodo ba bi ma ade nchi ade ba na bufu no ko ana wo de pa ko do ku bi na wo de won chichire wo yire nya no ano no na wo se me yire ha minti ma twitwo obokom no ne o ma wo enkola no na be hwe wo ngomo sabre yi wo jankla ya bo oba no so oba na wo se o ha oju ukun no wasan de o ha wasan beto no so ndime sere me ma no ndime sere nyina se na me sere se bibi sa sia pie na tuo no kwa ye bi se tuo no na ye dandem ho ye den ana wo de wen no so ye PC no ye PC u di tuo ye den sa wo ko register wo ye skadwuma nko ade obetum di abo ho ban ena nti wo fa tuo no so no oba na ehu ya so otia mu ena ye ko sisen ye ko inu oku ne ho aden jebe nko okay na se wo hu de wo se kaja be ma pa sebi be ma tentengram wa wo de wo se me yire tete minti makokumi ho na wo duro na sa mo ti bi se je nti a oba ha ma na be na akwakobo se anopa tutu so na ma che bo pono krache martin bra je ne de oba ha na se me yire na tete mie ama me tu akokumi ho a na mo che ja se san koda wo minam no ma bi wo ha me dwene ho a me ntia se ene mabu sabi me nka se ja oyire emema nso abu ye ba kire wodo no na wasra kire no won che wodo a jan na ko se obokum tro mo pa dwene sese duro de jane no fo na ho de ne nsem ne nam ko yase na wo se me yire ha minti makokumi ho aden na me de be se bi sa asem we nye ho nko na me hwe bibi fufuro bi wo ho a titiri bi wo ho a ma be ma na yase ano obokum no nye first time wo twito se bokum no ni o obokum no nye first time wo de bi se na yire ni ye pa nye first time wo ka se me kum hu nie wa ka be se bo na be 4 times na ne bibi di ni ho ba be na ye nso sa wo nso oba utumi ha ukunu to this extent sa de ye aye ken ho eja koso mprempre wa manfo fie mu ye se makasa asem we senka ye bo pr se enye haw enye boni bia wo ba bia bio se obi tumi ja ne yere ana obi tumi ja ne kuna nka abehu amanfo a ebepie asofo ebobo klerika ene de keka ho ebepie abeka ho se mensumi jai ekoso ebinu mo tete he aware o ye na man kan kire scam nana aden scam o sese o mutini ka tell se aware de o wore nyankopon se anihira he nana wo ento wada wo se na ho kan se sie yi obi e wedding ne ya de chin ra onyankobe jai obi e wedding people onyan ade chin no onya obi jai o de opa yenko babi amu register aware no sa be omi ko ye ne last week no ko ye ne de no nana week mai o gina hoso ye nya aware no
bisa mo ye di ntia o ko jai na say no nkyere say yes na yes kam yan kana ko na wum na nkyere wo yan kana ko na wum no ankyere wo nti se wo obi a ware na se o ko da se me se me ko ware bia bisa ndi wom na ko pa na wom no ye na man kan kyere o se mo se Adam na Adam ware if no me sa na me hunu yan kana ko na wum na nkyere no to ni tiko shemu wi na be ma nyan ko be jai oba nyan ko be jai nti wo ni obi se na Krobea ware nti o se do si ni na yire wa nti me ko ware bia bisa die wom man nche wansan ena wo kemese bo asese yam fa ka besio se be ma pese oja yira bra oba pese oja okunu bra ye hu ni pa o meja ware enka tu die bebo na me se enka tu na software se commissioners ko he software ma me bo software kom won fa nto awo nko software so software boss of man kom wo ne no ko ye no uko he wo be kire mba bia ko he me se software be jai yen so ayen kwa so se be jai malam fo be jai imam fo be jai abasen so fo be jai nana awale na nya be tesa o wa nya de ti wa se ma se pa o kan o be ti asia nana we imagine se wa dwene nko se de o si dwene nko se de me sumi be dwene nko na ya ka bom se ye kotran dan ba ko e bia enka na nko awote no se wo ba wo hsu wo ni ba bia wo digu enei wo ba wo hsu no a wo di ko gu ho no wo be na elu ho ugo bi se ko se na me shuru mi di guwa e ba ne se na eni ha bi ma o hwe a wo nya oba papa mboko ene de be ko da pesie pa o unim se wo ko fie ugo de pesie pa ugo mo se ne de nya pesie ye ti se wo nya be ma papa mo be ko aware no me se da na yan kamu no ko na ankyere o se wo du ti ko shim se kukuru me se po aye mo pe obi awara ne 3 days yo o ware Saturday okoda nyame ase Sunday Monday we dina court o jaware Dabi we di ensi nana opa ma pato ko se sia onko court o je me say o ware Saturday Sunday okoda nyame ase Monday o jaware 3 days me ni na ware bia me ko obi a ya wi bia o yemfra bia ma na so bom ma me ba bia na me face ya me tu ye wo de woni mo me say ye ko Sunday mo bia ma na say me ma me sheda na me yesa met ya po ya offer met bi bakro me see ya kwa wa ye dem ho so fo ye bibia ye be ma na mra na awen twen oba no wo se ye me ka support say o ma wa nyangware wo sheda aware a ye nya so fo mbon ai mo pa engusu po na egunu ja o mo pa engusu po na egunu hwe ya hwe no mo bi ya o aware no me see wo nya de o te wa se ma se because wo dwene nko wo be ma wa dwene nko oba na dwene nko afi na ye be blend sa dwene ni na bo am I dey ye gbon ba ko o ka say ye easy okay me da se sa nioma wei na emwa enhye emabunu a eba no nkran se wo fa emrantie du ya onum aduru onum awade mfie se emrantie du mumu dodo sei na ebe pese ebe ware a wanhwe ya wunya nipa mienu out of the 10 so ombe pese ombe ware eye die ntia se ye ya ka sei emrantie na edwane awade yi oba uduru baabi hwe minu ano ma mo amote awade asenkanka mo na me kasa kire maso ene wie yi se uduru baabi na wonware ya wani a ye de hwe wo de maame bi ode nasem na aba ha eno bra wani mame ohote sei yes yadum mani nsan wo mfie sei Pacha mo 40 years. Waware. Pacha. Okay. Se obi anya ebi efiri mfie aduasa 30 years eko no onware ya. Uye nipa o mpotamo uhunu se nipa na so oyi oba wanya 30 eko no onware ya adwen be na ye ma eba mutrim osankofo ne ho. Na dwen na be nse wapa ho nti obadwen ne ma bebre ho. Okay. Enti wa onso na enye wo na ye papa yi on na ye oba wanya 30 years eko uhunu sa ba no an onware asa that age no eya wadwene ye osai won ho yo be kan se oni subai. Okay. Enti ende oyo oba nyankopon ya boa wo emema na etwe won ho se wonware o wo wanya bitim hwe wo hyehyɛ bi a wo da na die eye no kora na me ka kire wo oba ware ni eno nkyerɛ sɛ bɛɛma onsofo oba sapofunu de sese wo yo no kwan pepepe so
yɛka obi deɛ ya but obi nso deɛ de deɛ na mo obi deɛ ayɛ de okoto sene one ne yere nam no a efe ma me nkyerɛw two captains can never be in the same ship and run the ship enyansafo mienu twa ba ewu ntem enti baako has to be a fool esese mu mienu na mo ware no baako sebe mesre meka esese odane kwasea sa wana ne baako ana ne kwasea wa awadiem ne yakonya nyansafo mienu ewa awade ni mu a I'm telling you awade no enyina ema binu mu akoko school adududuru baabi o se me ye den activities media me ye gender den sankofo na duru anadwo a ya mo nkohwe won mo awerɛho ebi tua me maka ene kofa won enei wutia futuo free sankofo yi wo I know my right for no eduru anadwo a wo ka ne na atwom kohwe ne bedroom na kohwe ne bathroom ekuvada ndiodo ade yi a wo mo de wo mo hui vibration ene gu ne ho ne de onu tufo mimi aba ememe suro dwane free awade ho eye die ntia but the man so pe sane maami ka yi wanya tete ko onware ya ye wani a ye de hwewo wan hwe ye beka se wuni suban enti na be me bia mpese obeware wo no enye ni panyina na ba wi ase so obe wo boa society wa adwene ye de ani behwe wo kasa asem se ne nipa nyina na ba wi ase so obeware and then obi aba so obeware wan ka anware ka beware so nso aneka mesremo baako has to be a fool say yenya two captains ewa awade mu a enyina moma ye hye saade we yinso na emwa yen Ibrawan Cashmine wako sina na Krobea mehwe wo Italy na wonkobo wo ya wudi no meno mani ajepa o minimo bia oni oba twempena mfie nwotwe 8 years na ya asumdue peace omukọ ware ye 2 weeks pepepe na awade ni guyi omo twempena mfie nwotwe na ya asumdue but omo ware ye na wotwe mienu pepepe na awade ni guyi me papa counselor bi ka kire me sa ware ye obonsam achi wade nti de ayi obi achi wade no obe fight for its break tiswa muani anaho a emwa Dr. Helper Plus causes of our rijaye no ya na bi nso ye emrantie no bi a ayembere wo mpam ebi nso wo ho a ema ni bi ntede ebi no ntede be ma de oyere teda ema enuoma bi ye de minim be ma waka kire me se sebe opestai bi senka ne yire ye sa style na mana enko mfa ne yire chi da na ge na okonya no ne yire sori da bia won ne kokoko ge yinso etumi ye sa style no kama edema be ma no ti be ma no koka kire oba ne wareta kire ni se metumi agya mempena ka kire mo bonde hie ne se sa style no onye mame ge ne nso se na sori a wokoye si etia enti wontumi nye awade na gu be ma ne ware mpena no we empena no waye bone ana so onye bone wahu sani ade ne tie ebi nso de ye yare obi wo ho no mu a infections bi nso adokro no enti ama ahemfie ho nye ti be ma no sabi wo ba hokra no wo nwinwi enu nti na Helper Plus Pavi Plasmos no e wo ho ena wie yi a ya hie yi adofo sabre yi a me ne wo kasa yi enuo no e wo dwa so hwe wo hwe ni nsuo no a na daka anie we ne ye Helper Plus we no ye Helper Plus ma sebe ebia mukuru no monta ntena fie no de ne ya wadai ye dapa me ma osa po we me nua ba check yourself buy Helper Plus ento we nko tie santo sadro we ye frɛ ne Pavi hweniye Pavi na afei ni nua ka akire Plasmos kasa nuo miensa we wonhwɛ miensa we kabom odi kabom medehye se wodi awusi wuni atenka ena wuntumi nyi wu kristai de ya pa ne se be mai bre ne ho se me bodwuma na oda hote se bidua wuye du fotie enye o obi tumi ya no abusa mi wura wawi asore
oba nkoyie makamfo sa nnuro miensa wo yama na wonom a eya afa tadwe na fa to akire doctor na ankasa wo ye aduro ne wa ha de enti a me kamfo ama wo no tie free doctor no doctor kire yen ye na yati na Hepa Plus Pavi Plasmos ye mbota nyina ne se onipa benya hoden na dwuma bi opese odi wasase su no wotumi adi na nyame nhira wo pa fi se brande ya na no brande ye no achi na ye chi bi wa ha na anopai abayiwa bi frɛ me wow ɔsɛ ɔno de wanya bi na damfo ɛbɛgye bi wa ha wow na okosra adamfo na sebe na yase a ewe no for the past 4 months na ne menses mai abosome 9 onye pregnant ehu na yase de si we na waye nanim no ne friend ne se ne mekogye aduro we wo take fm na Krobea show so eti numbi na me de no ana boa me nti se de wo ka se 4 months ni brande ya na eche aduro wa ha anope ya meba na ofrem se menses a 4 months na ema na yase we no enra ebai wow enra de ya ye beche dro kwaje ne na danfo enra Wednesday wow na tumi aba ene ofre me adase se na dro sei e wo Ghana ha ena na onti da wo nana ye wo nipa dodo no a omonte Hepa Plus Pavi Plasmos obi ho na first time a o tie drinka nti se obisa se de obi banum bi die nti se obi num bi a e ade baako good se ni padua no e beye na dwuma yi na se de weda na ye no mesre se unya Hepa Plus Pavi Plasmos a o hwrade enya wo nko a oni wabusua o ma ukunu ana wo yere wadofo frekan fo mo na ene me pese repeat Tuesday ade ne ye no okay but condition e da ho ne say wa unya bi Tuesday no memfre se unya bi bnada no a memfre na wedai se de yare na namu weda we de yare weda o ene wantumi anya hwea ma ho e wo Ghana ha no na mefa wo fidi kese so asre se onipa bia o tie o take fm eni die obuo ani ahobrasien kwa so sabe se bosia kra na onkobo no nto Hepa Plus baako Pavi baako Plasmos baako sabe se yare begu ani mase de udi yare so ahoodin mu a emfa so bebre wo ayaja kwa me no ne ye Hepa Plus Pavi Plasmos number memo ba na ma memo bo so amahamo etiefo ene Hepa Plus doctor say de na no benada me ye no me nsanye bio enti na no meche amanfo miensa ni nyina bi ebi fa ne topa ye ebi fa ni nsuo ene me se eche miensa ni nyina bi enti se wo frɛ me a meche wo miensa ni nyina bi nebom se na no benada no wo frɛ nya bi a ene memfrɛ aha onka ho wanya bi benada no ene nso manipa afro enso nya bi menka ye kra no nyasam ketua o no mes no men friends me de ne so da no mo ye sa ma me fu hwi ho yes enye nyame anka Asem Beba fie enti ene no mes ya mo be frɛ eye 0505 224944 ena 0505 225578 ahaso ofrefo a wudi kan wudi de say na aka se free hen Krobea tia mo no abeja fo nyina ye pray me edwin e ka se ku edwin baba shop what it be like open to watching base wa na no bnada wo frɛ bi me pacho we need you man free bi okay edgeway barbering shop Hepa Plus Pavi Plasmos no edgeway wanum bida Krobea manu bi na me ade ma me kra bi no bi ni say na me yare malaria pa o me yare pa ma ase me won panie enu no ba se na nko ena me kai se me kra no ma peti Hepa Plus ni bi pe ate mo it is me no me bag ma me kana me lo Krobea me no Hepa Plus na no wow obi se otubo no se me dance no abi me dance ni na ya wo ni banka ila oh ni banka the banana ya wo na bi dance oh
Nache edwe fa ha ya so ase ha ya de o take bell brasa beje me ense ni nyina BCC ya wate ofrafo a wotoso mienu udi de say na aka se free ya from say Mr. Kwako oh sokoba de say hona mi wie school nyankopo aha oh sokoba de ya mi krom esa ya be second home okay so we are said here you know who na ya na no school na mi wie ya no arisi me kwa ba school sokoba ampa me arisi primary na no headmistress ya waba ho na anu ya woni asamre ma ye wo krobo nyina wo mesra me ha okay me pa cha wo na hepa pras pavi prasmos no wanum bida na ya den na maunti asese ya bro tazen ene good day boy o call me the team that me do all right so we know come on wow adia mikrom ni bra ma cha o me ensa ni nyina bi beje wate beje oh beje me de be ma why not me de be ma sani e wono wo kase ema ni didi no mikrom ni e wigina so oh akoto no hwe wo ka se ema mitumi didi no na ma mani abaso enti kura na ama mansa emusa de pio no hello me pa cha wa wigina ha udi de say na o kase free hello Krobea eja afternoon what can say free he would did say opposite police station okay help us you do no one bida would did say body chira me tanko matisa we biempa wo speakers akasiem beje miensa ni nyina bi se ya da ye bebie no wa wo be san fredi adanse ya wate me da si bro tanko hello udi de se ye maju mahan ya jawo akoshishi ni well ye kwasi na hote sai boko ranzo why inshira na hepa pras no wo anum bi pen kwasi na jajai enka eni bodi bibi no mi so we gwadiwa wow gwadiwa nene na msire wono na de ma fem mahum na ya egura de we di enti na ama wo to ne saa enti egura de we ensempi green na jane me manu sene sa me no mo sene sa why kashi wo di na me say help plus ba rom wow na da ne ko to ika ho e sika we ana ko da na dia my before why inshira pia mpa cha obeje me yensa ni nyina bi wate bra na yambo achira mate bru nyankopon nshira o krachi na ofre me a me ka se o ka kire me se obeto credit every week e dia mame no eye krachi we enu ahira krachi hira me no enya asem ketoa me pa cha wo wa wugina so udi de se na aka se free he Elisha Jamesia help us no one bida na tu ni na no brother kemi na mama kuma na sana me na ko to bi a me ni ya bi aka me sore be se na nine fa adanu ade chemeti wow ye papa okay macha mi ansa ni nyina bi beje wate beje wa wugina ha wonsu di de se na aka se free he me fa watwato na no so ya me ma wa ti o mo ha ya you me chia do tebe pa daddy see ne daddy see na so asefo anya bi pa o asonase sadadi si wo yase he ya o enemo amutie asonase fo mutie ye pa nyankopon hira mo na dadi si hepa pras pavi prasmos no wo dia me na ho musase wanum bi pen ka ho asem kire tiefo na ka kire wo mo na Krobea Dr. Ben
Asante Memu and Mrs. Canada. Asante Mata and never has to ever papa. A drawing and someone Asante Memu Ghana Memu. Matam no nation. Good. Let us see, bro. That is see, bra. Also by Jordan. Hey, Nadia, Messiah. Hey, Messiah. Said here, I dare not ring a crown. No, it's the phone, no cross or my kind. Or your mamma for win chatto. And where the why you're lucky, your fro say. Yes, no, Kwame Apia could be free. I told Free, I saw the Magaji pair now. I know Magaji pair no was Galagis. I don't know one bida. Malubida. Na ya dana mao. Bijimena mayo Magajino. Maya aknesi juma. Aha, misi nina ajemi ya. Nama tona manuno na activity from metimeson da nama didi babri me yiri na atano yedo no ba matimi di mate ade na I would kwadu ni bi ato akire da magazine kodu no kwa ma fa tukire da wele na mabage na mafa kodu ba tukire ene bra beje na fa kodu ko tukire mame wate ato aye ni tukire no pa na mabare mabage mate bra beje mate to medas ye atiefo ye di adre da chi ene asuofra no ye behwe ma ya ade pa ene machebi wa wantumi amfra nwuram na wanya bie no kokotobi ana bibi how ya wuhia nchiremu a esefata Fred Dr. Eben doctor file number ne maye na yemfrɛ that's na namde number ni tudwa no obi wo ho frɛ number na ose ono so beje ne de eye studio ha nya chewi asa ya chewi eti drugstore bia benwa eni die ni obu kwan so we ye nkoto ye kwaje nom 20 cities enti ukura 60 cities a oba tan koji bi mabusua ni nya so mfaso ma obi anya binom oba emfa chemical bi nko ahemfie honom mesrew se bibi enti na uyusu chemical no akonya yade daache a yemma ni nyina tuntwa ne yemma nipadua ne immune system no well being na ankasa entumi engine ye e Hyper Plus no pay ya also your bema sabi we bi kura efro akwasi buadi na o se o mema su na akopie Shanghai enti gi se unom China dru ansa na wabeye o bema dabi wo ye Ghana ni wo hia Hyper Plus Pavi Plasmos e bia de ye kan ni adanse e beyi last Tuesday na America e bia na wo njini dabi fa kodunum tu akire obema okay wadunum Hyper Plus Pavi Plasmos na wie no banana 5 good wonso a wo ye oba e bia wo doubt infections bi o menstrual cramps bi e bi kura na sabi atenka no eniho enti tete apona ye ma menem ye nuano ma ebie e ma sabi anum nyama hene mo sese hyemui umbie bi da misrewo unsu betime bi tete apono okay wo ye oba kope Hyper Plus Pavi Plasmos na fa watadwe bi etoto akire ni ehwese numnyam hene ema machine mu ana me number wo fra me na wabisa se me babanom ne sei me papa bi prostate ana me nua bi sabio stroke diabetes ulcer akoma yare bi edro no sei no benom no na mo be impo ne betumi aboare no me numbers ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13
898 ebia wa manone o pese nui onso onsa kan bi se de Italy for ewo ahoman so yi wo betumi am ye di bia bro numbers ne 0542 807 907 0542 807 907 edro ne ye Helper Plus Pavi ena plasmos ene ya kwaji binom na emwa ayi nano benada o ma me bi ene me ensen enya bedura himfie no ensa ma wo bio na emom nam se nano benada o ma me bi nti se wo ye taxi driver utumi duru o Tech FM ha within 5 minutes utie mi se ya me ba ko pe o me srew 5 minutes na udru o Tech FM ya ha me de de na doctor de ama me wa ha no me yense ni nyina no me de be ma wo anim ho na be 10 apart me de maka ba ko pe o abro ba ko pe do aro no azamasi ene ya wada obia nkope binom na emwa nyankopon hira arofo we eye Dr. Ebenezer the founder Ebenezer Herbal enuro ya yaka ho asem wa kire we amanfo afrepa o munkusa wate ye Helper Plus Pavi Plus moso se wunya se ye mpacho ni obi abaji o nti wa wo ba bia na ho ma fama obi o de fama pekemano wa wo ba bia sign wa wo ba bia sign wa obi abaje de me de che no me se me de che taxi driver 5 minutes just 2 minutes pe obi aduru take fia wow enti obekọ ba bia eto aduru bia akọ pebito na use na be wow ma fidie ni na ha na mentwa me homra apomodin mapade eno ane Helper Plus mixture Pavi Plus Mox Helper Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Helper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Helper Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin wo hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Helper Plus husband ye de wa Helper Plus husband and ye won so we ye Helper Plus wife na abo no Helper Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plus Mox ena Helper Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacy na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ade minim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free se require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye
emre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa ni mu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa kwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayi mu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free chese ye mfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma be dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu ye o emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi koho sisie we di oponko pedentem de je won numbers ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unime entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus same kind se krom hadie woni adepa hene no sire me mo kira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamose, Yakoya, Yaba. Aha, 102.9. Aha, eye, OTEC. Asem Beba Dabi no, ena wasugusua. Ewia wutie yen, ewia oh hey. Day wada me bru mesre na wahye ne nso amame. Se simple plus se ne wote se adepawura na wo ka no eye saa na tio
ɔnom nneɔma no ɛyɛ papa mene wo kasa a yɛkasa yi sɛ wo pɛ phone ho akadeɛ a baabi a wobɛnya ne papapaa no afiri ɛyɛ Simple Plus for nkyɛn sɛ wo pɛ quality brand the most trusted brand ɛwɔ Ghana ha mprempren ɛfa phone accessories ho a ɛyɛ Simple Plus phone accessory bia onipa dasani a wutie me uhia sɛ wusan Simple Plus ho a ɛyɛ nkwankyɛn for na bolo we for nkyɛn na wokɔ unya papa no wɔ baabi a me pa kyɛw sɛ wo pɛ charger sɛ wo pɛ power bank sɛ wo pɛ batteries ye papa wo pɛ cover wo pɛ iPod wo pɛ protector wo pɛ headset wo pɛ hands free earpiece bluetooth earpiece ana neck bluetooth deɛ yɛ papa ana phone accessory bia no bra Simple Plus phone accessories na ne papa pa no bra beje wobetumi abeto ne nkronko wa ha wobetumi abetu bi na wasan akwa akoton ono a ne kofa edi free China man ni mu ma ye ne papa ede ma no kyerɛ sɛ ɔdwene ne brand ho enti brakuma se ha adehyeman kageti adehyeman ha ya ugina baabi a Dr. Caesar aso ye ne wa ne nhwɛ ni mu pepepe ɛyɛ Simple Plus aso ye fro ha na beto phone accessory bia ehiaw ana betu bi koton ɛna oba kageti a ugina kageti a Dubai getu nanimu ha opposite ne nhwɛ ni mu opposite kageti a getu abrosane ye wo hono frosoro ha Simple Plus aso ye ba konso ha betu bi koton beto ne nkronko ekudi udwuma ye number ɛyɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 unya fresa homa we ya Simple Plus for ebeje so no beka sana de wonti ase de akyerem and na we nana B herbal onom nso na de nana B go herbal mixture ene nana B go herbal capsules no onom de aba mesrew se aduro we mi enu ehyem krope ensuo no ne topa ye ne hye ho eyensu a ehya adakam ene yaye topaye no ede ahye ho se wunya nana bi emu bi na se wonom na namu yade bi ye very stubborn ene daw so a wa prea sa namu yade ne nkwa eye gonorrhea eye syphilis eye white menua ebete ne te amwanyu ahoto oba wo nsabuom wo problem wo ho pa unipadua mu ya wo ya bema wo je wo ho a enye no kona kope na big go heba mixture ene ne capsules no bi wo de bo ba ko beku no mamienu na wo use a ebeboa wo ba bi eto no bi a wo benya bi wo di nsuo no be mene to pa ye no na bi number eye 0549 99 9253 0549 99 9253 offers our number ya no bekasa ewie abapa mall the biggest online shop in Ghana and ewie say wo tie mi na wo pe bibia to a enye brebia na se wo kurukra se wo bekromu akromfo adoso wan hwe yi obi betwe sika obi betwa bag afako eto de bia make good use of the digitalization ya abaganden make good use of it wuti wa ufie na wo wontenta ne su diga tieme o phone no eye Android phone na ko Google Play Store so o phone ye iPhone na ko App Store na ko download this app yi ya eye abapa mo ABAPA abapa MALL mo ko download na won download wie na se wura mu a ade biara nipa dasani a wutie mi ehia wo na wo pese wo to no ye ton bi wa ha ebo ne nso efo enioma ye de siesie ye dem ye phones laptop fan TV air condition kitchen nioma ye use ntade a ye hye enioma ye di nua na ye abapa portable washing machine kra na ye 399 Ghana cedi ote ho twen de download ni enidwa ana woni phone o de ne ye yama je number ina frɛ na kande ye wo pɛ ye mo ne bo nkyerɛw tu aka ne yemfa mrɛw eye 059 338 6133 ena 059 339 1848 awia kwadwo reko Royal Enterprise for onom na de kwadwo reko heba mixture dodo na anim sie frɛ no kurase ni na duro no eye wonom na de aba reko heba mixture okurase ni na duro ni ye adura se ye ya ye ka sei gene ho
na gye ne nya ne kwambone so eye ne kwampa so kire se amanfu odi adanse de fo kurase ni na duro ne ho uyo obi asisi yade brafo bi pa ba gye onipadua no oje ho anyi o wonsabu osese ya atwa emabio wode ne ye koko ana wo pressure no de ye wona no den infections bi na abedokoro wontirimu na twetwenwo ana sebe watenka yira be ma waye mranioma nkoyie okotoreko heba mixture wawie na aba promise ba wo Yerepa FM prem edan ni mu okopɔ sak heba ewomrom apidank heba misty heba ni nyina womrom sak pharmacy ewo Patase block house Utek FM ha obehwehwe agyako a ubenya okurase ni na duro ni bi okɔ Oboase Time FM Techimai Free FM Edwoso Government Hospital nanimu hoto bi Freddy Menseba Dani Heba ni Top Amazing Heba Otafo Methodist eho nyina ubenya reko heba mixture bi bibi nie na apesa one kwadwo reko kasa ne number no eye 0244 47 0067 0244 47 0067 ewe ya Bolivia Enterprise ewo Kumase ha na Sofoline alignment onomo ne multi home no na edi animhwe onomo nso na de enuane a esan ye nuro aba ede se nipa dasani yade ena wie se wutie me na wo ye obi a yade bia bekɔ so abu na wako a enkwa Braya Bolivia Enterprise na Future Life Smart Food no yema bi nkodi na nsa o yade tie oba obekere wo yade a hawo mu na yamau aduane a eye aduro na wakodi na wanya wahoto aduane vitamins 23 any minerals wom amino acids 19 omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyemu ma tontwemu entibra na betka o yade wate na yade no enkum ye number ne ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 ena abrewa basna de ono no de nyame nsa wom heba center no se wo ba se paase bodwosa anwo abu akwa se paase ya bodwosa anwo eho na abrewa wo na ni din ne honam se basne ade o si wiase basne ade o menua ba se ye ya wunyini yei ena hu ne se wa anwo enye hwe oboa na abenyini obebo abrewa ubehu se oyem ene wa enti awone ma brabrewa nchen be ma wonso ntumi nyemba no a bra na abrewa nye waduro na won hyehya de ne ma otototwe na bugum pio ubohunu oba ne da ho se wo ye obi a waye mrempam enemu yade bi na etete hernia na prostate mu hawo hepatitis B bi de hawo wenya stomach ulcer ana pressure no ba bi ene nam no wompe kokonie etwere yade nie ananse house stroke yade secrese hawi bi wo so a nyamensa wom herbal center abrewa basnade ma me ne bayi waduro ne number ye 0246 45 0718 0246 45 0718 ofresa ahoma we ya abrewa bejo so abrewa no be kasa de wonti ase na abrewa be kirem ena wi me wo ohoho bi ewo manim ha enobra wanim na mene no ebebo enkomo ade bi wo wi ase se nipa da sani oti ase a ebebo awo hwe enfrema bia na no odin na efa ewukuru bi mu abaya bi no ohya atade na ye de ase da ho ni bia enfrema efa ye ema asa ewura ne ho paaye na mrantie gina nkyɛn ho wo munim se enfrema na pagya ewura na atade ne de beye bia ne hu begu am yenso ya hwebi de atwe feelings sa enfrema kro na ene bo mfuturu gu sa amrantie nani ti oposa wani na wani te ya woyi wonsa no na ewura na tumi aka na atade egu so de American fa kwa adwendwene mu enfrema hu ye ma epagya ewura atade ko soro no sa enfrema kro na abo mfuturu gu mrantie egina gwadi fa kwa adwendwene mu mi bedin kobo ma me ho te sei Yesu adom odin de sei me de yakwo Kumasi ya de frem obaya yakwo na nso Kumasi ya de frem obaya nyanche ne ase na chese u Kumasi din na yakwo ne nso ye hidin me papa din o de maame no se u Kumasi din ni obaya
na yaakɔ ne nso yɛ he din ye mi krom di achi ase aha o de sa na obi ade frɛ me na ne din okay me mete hafia saa no me nkura abrim abena mi nta kyerɛ sɛ na me sopa na me wofa baako e frɛ no kwaku nyame adom wawu nyame mfa kwaku kra nsie yie okɔware abo ufri twapiase a unse ya na me kase area ho no capital ye twapiase nkura hodo a omo ba capital ni mu abo ka ho ntimi wofa kwa abo ene okɔware akua bema ono nso afrim yankopɔn fa akua nso kra nsie na sabra na misua no me nana ba papa ye frɛ no nana wodu wonyini nti ya de meto ne so a no otie mu frɛ me maame abna bejo ba no no obu me mu enti se misu yese nyame ana menimu ameka na akua bema ba ye fie ho a na maame aka kyerɛ nse ɔmfa me ti so ɔfa me a unim menyini ye nyina na maame ne te ase ohumi ano ɔfrɛ me arabam enyuma no no bo ede jeje magro yesi ani obo a mitumi sere saa bo arabam ezam ne bi na me ka kyerɛ wa ho de ho sere no arabam nti ono nko ani nipa a ohumi ano otumi frɛ me arabam menyini ye nyina akyire on twa saa anyom ne maame ti maame wo no wokɔ atease a ye frɛ ne yaakɔ na emu mo bakuma se ade a ye frɛ no obaaya wote hen wo kuma se a pacho mo nyankyerɛ ne ase ena wiai asɛm bɛn na di ufiri nyankyerɛ ne ase aba yenim ha wo afidie yi so ewie de bɔkɔ me papa si dai wo nyankyerɛ ne ase emma yɛyɛ nkono na osi da no wanwie ne papa yɛ obi a woyɛ kuwa afuye oyɛ afuo wɔ nkawe akye ase ye papa sanka wo hwɛ nipa ne yɛ kasa akuafo hena na me papa yɛ number 1 oyɛ adwuma ɛna me kasa me papa yɛ yabra na ma black Kristo esen sɛ me wan fama anko school ba ye wo school nyansa e wo fie nyansa na me ba nyankyɛ ne ase saa be na me wo yabe ti me wale wie na papa ka kyerɛ me sɛ wo si da wo nyankyɛ ne ase memmela na me kurukura mpɛso wo beba na asu fie trena ne ye kan bia na me kunu bai ti 2011 ana me papa flare me sa me pesa me ye krata we me mani scams papa me de minisco na sa wo ya ade ama wo ma eni kwa sa oji eska me papa tana ase ni mid bo ho komo bia ene okoye re no ba re ni mu nsam no wanka ankyere me oba na ode re ne ma me se ya age ne fa to ho ti na me ni me kunu te ho na oka che me kunu sa akwasi je na oba to tu a eda bema etwene bema dem ema me papa ye re no 2011 ede maaye ba wanka mu nsam ye papa ya li beble na me so na me ye ba panini ma nyi me papa ama sika kura na me wo osam de kohwem papa ya le abusua mu aye enti owu ye no ena me fa re no ma me blood odi machi Collins man samsi yaw me papa ye krata wo yo ena odi hu dwuma bia enti ye ni wie da benada ena me bla odi card re no court 4 to kodu ho no mu ye hu bia se nyame ya adma eda na ye bu akonta no o mba be serve ye ne abusua ka che se o mu di 250 million na be ye mpapa yi ene ebusa am se ne ye be fa no he na mpapa so ye nipa wo kokoo achiase de obi oteme nka bia hu se me papa JK oman o kokoo ehi achiase asem na enkari achiase enti ye carry ni wie ye wie no 250 million abusua ne ye hia ne ebusa am se he fa ne ye be feska no na ye papa kokoo no so wo memnua be ma ne nsam ema abusua ka che se mbagi kokoo na to ne ye ne wie a na ye hu ba bia omudi kokoo no be ye ana omudi be ma ye ombe sei nyame adum ye papa ye wie da ye bu akonta 250 million bu sam se fa ne ye fa no se ye papa kokoo ska no ena ye nti omu kato ya adwenim ema ye trimu ye de se ya nkopɛ bo se anye papa ye
ye wi ye abusua so mo bo ka 170 million ema yesi ente ho ase ye nim ba bi e ka no efri bae na de ya kra se ye papa upon 250 million no mo je se ye de ye no omo abok echirika 170 million na de ya kra ne sa na awotweda ye papa yale ye ne ba sa ye hu ska sa ye na den ne ne abusua hia sa na awotweda be ye bedi na awotweda na mo frɛ se ye nkola no ya anwale ye kurom enti ne nka be ya nka mba me 40 million ne de aye aduane ne trans gitum edu satam na ebe so no sika ne ma na frɛ me bla ne sika no we yese maaye na mobusua mo amatimi edi sika no aye momoduane e ma me ba panimi ntimi hwe ma ye ne mu ase sabi me nso fo beba me nua mo bia so awale me papa owo ma enkono owale ma e ma me yensa obia ne de me so na me ye ba panni e ma me ko dwom me so me ye provision store me ko bo me ma me fa no wa mane me ko bo na mane se ma akone sese papa na awchida na du abusua so mba me eska ma amfa ma na kwamba mu ne ebedi papa na awchida e ma ofrifri me niema ma yeso ye de koye ye aduane na chese 4000 de abusua mmua ye o ma feska no e de aye o ma aduane e ma me so me twant mesi ma sese me so me ma ye ni mu ase yeso ye aduane kama ye wie ye no aye ne abusua tena ase na awchida no omuso ma boka de nya ase 10 million yensa anka no mu feska no ayi yom ye wi amosi ma boka na yesi ye mpre na mo de ye ekọ na yeso ye ne mo kọ mo de ye fa na yeso ye de afa ni nyina ntwa lawyer we ne ekọ akọfa na nam se sika wo nti no no makotua na ye bu agu ye so ye papa so kan bibi wo ne ri mu se samiwu na samo ye mayie na me boka mo bo akire ka mo mfa me japade mi bu emu ene ntua e ma panyina ye frɛ no se tutu e won kawe ache ase na wonim ye kwaka re na wodini ba mu ne ye beka cho se papa ye papa de wuginan ene agya kwabeladu fine wudi ye chi sabra ne ska wo ye ho papa ni ye na ekọ na eba edu ba bi no oyiye maaye ye kwaka re wie no lawyer ye fa no oje ye 5000 ye kotu akra ka se dọọso lawyer nso wonte so e ma wokọje ye papa ni abusua kwaye baako se wasamode me papa ekokoko sikam ye se ye mpene ye ka de baby a se omuti kokoko mo ho na me so ya amankwa afrem ye ni wie no wo se ya papa kokoko no abele na me ma ehwesu ni se ne kokote ne mfa ntuaka ye kwoti a ne wo fa se e fra ne prince no wo se tutu no makosisa kokoko no wo makoton ye di na ba se ye kofa lawyer bi na me se lawyer se papa afu ne se esai o se geleta we na fa ko na monko ye afu no ho adwuma me ko ya do ba ewura krobi wo ho tobo na papa wo ni koko koko no wuri ni mu wo kan sese na yi achi e ka ba ye mfa na japade mu sika de ntua ena sesi e ka nso aba enti ye koko no na ebe ye adwuma na ye de atua sa aka no ada na wo pese wo koye koko mu adwuma ache se okolo ya ho wo koje krata abai abusua sesi esi koko ni mo kantam guye so ne wo fa se e fra ne prince se bien wo sese ye nim ne esi papa koko ma o kantam wure ni mu ne ye de koko ni ma hwan wo de ma ye ye ni ye hwan me ni me nua mo enti wo de koko ne ma ne ma o de koko ma ne ma ena eka 170 billion aba enti se de koko na mamoa ade ne ma no mo amantintim ampebosia sa 170 na amfa ntua ma ebusia na ma amfa bu koko se eka aba no ye nte ase ti ebusia ne ye twen e ma ni nyina akọwie se ebusia so ma boka 1 billion free 170 no free 170 aboka 1 billion ye de ye ayi nko a o mo se o ma boka se court ye kọ ne ye ba ye fa panyina o se tutu ye nipa bi e papa yi no atobo hwan na dem court kokoko ne o se frank ye papa nua sesen o se wa boka sesen o se lawyer ofefe fa ye nti no ye fa lawyer mane be ye yi o se lawyer ofa ye nti kase no o ma bo da bi mente wase be clear che bibi mu na menti ase da sa na koye ye kokan were ne wo court wie ye no abusua ne de ma ne court se were wi wo monte ase ana o man fi anko
panyini o se tutu a odi animu na de ya kora ne se ye ka yide mibusa ona no ansa nye de ya me se ye kan wire ne wo court wie ye no abusua no de mane ko court se wire we wo mo nte ase o man timi amfe ya anko enti ya ntiem enti de ho ne ye de mo court kasa asem no pe me pa cha de ode court ne se ye kora de wo fie na letter ba ye se ye hia ye court asomasi wo mo de ba ye de ne ye nko si ye nye bone ye de ehu sakrata na ye papa bo ye din de koko mai na panyini o se tutu na o ka ho na papa fa ne se on na nche japade maye no oni ebusua no koye baako men divert question na me busa no me say ya kan wire na wi nye nkyire mu ne hia me o asem o ka na pone no enu pe ne hia ya kan wire na wi ya kan wi ya no ye hu se koko no ye de amama papa no di ne fie asa ama ne ma wire no ena eka wire no de abusua na ntiem de na abusua de mo ho court kanope ye papa akwasi frank so aboka ewa yie na chi entimuntua enti mo court be serve mo no manko ya anko adenti na mo anko ni se eba asa no na ye twema mentwe we kɔ no we yaba enti panyini o se tutu no ene ba ye fie se akwasi frank de ye kɔ court se ya mtua yi aseka 1 billion ne de a oba beton ye fie no e ma machili ba ene abusua kɔhia ye se ya papa nya aka se wo wu a na se ye bona chira ka emfa na japade mu di ne ntua de enye hwe se wo so wo abaka me fie kokko nkotua ene edi kokko ni ko sikam kokko na edi sikam 8 years 1.2 billion me bra no se ne 200 no o gino de tuatua kan kitinkiti bia yabo eso still entua ka na nwi na de ya kora ne se ya tua busua ka se de papa re ya adwuma de a ya papa si da ne wie no renim o ma no fa se ya fra ne prince asiedu 1 bedroom o ma prince o ma dominic asiedu ono so ma no hall ene 1 bedroom cha chimben hall no de ma no prince so antia se ye de 1 bedroom amano de me ba ye nyina no enti ye fam de e mankono ye chei obi anya 33 obi anu onua enya 33 enti ye fam de e ba ye no na chese o se de ma ha ye nimonimu sa abre kora ne ye nchenwie de ma nimonimu de de tuatua aka prince so no pe enti se de da na ma ha ya prince de ye court e kropon edi nka de ye re control ena kropon judge lawyer flare judge flare say yemla ye kwanu mbusa say munuan wasene dawod efie ho na kwambe mu ema na menua ba ko makiri ma me yensa ekirim tinam some ko ba bi na mdimrika ko jam mu ena me se me pa mo cha obusuafo ye papa ma Dominic asiedu omano me fansa toilet and bath efo Dominic asiedu no na princess edu de wo ma no 1 bedroom me kan say ya na judge na the stamp was so pine prince ya ble enti dai a opa bia mo mfa man se ya de na asi se de asi ni se edai no ya de ama ha ya ma prince ya kokoto ani police fo aba ba yi nipa na de da na ma no niema ato ogu se ho no ope mo ko ya no manfa krata we ya nkokoto ho bi ya mfa anko adentina manfa anko eno na ye real adentina manfa anko prince ni kutabi na sabre na mimi ni fie case ni baaye no na mimi ni fie enti dade no mba ba yi niema no ena me kofa re ne se krata we na papa ye enti prince da no enie omosi ya ma prince ya blood ya re ne so judge ne so musasa na mo re na woi enya de obebusa wo kura wo ko ekwan finfini mu ena mpese mi hu se mo ko no mo amfa we ya anko very good ena ya rule ne say prince ne mefa dan wo rule no e se o mefa dan bi a ope wo fie ho de ope bi a ya mfa ma ne ya na ble ena de mo no mo de ama han no wa betu nipa no ena ndisesi a hwan na tim se dan obi antim Friday no me wo ho na boys mi enu ba mbusa mo se adan o se a princess se mfa dan me ma ha na me prince no se mfa dan me ma ha no wo woi o se a onde wa mabi se ade enti no aba ha ti se de ma ba nyina nsam mo ame ne yenye ye dan wa tumu safo a eniema ne gu abontri se a me ne mo kasa ga ne da wa hai no
ono so one bedroom da ho osin de wo mpe de wa beji sesi eye sei eno ye ayi toilet and bath eno kra na nka wo ye ne ya na egugu ye na ye dwaaye ene egugu ye be ye dan ti se de osin no an wo pe asemi mo abusua mu mpanyimfo enim se de ekoso nie ye ni obi a e ba ye no dabi menka se oni obi a o papa o wa abusua enti o papa abusua mu mpanyimfo enim se saa de wei na ekoso be pa cha ndie binim makobo won mo amane be pa cha prince de minim de esi prince o papa efi abusua mu mpanyimfo ni ya aka abusua ni nyina ne ya aka obia ni ya aka ti eni obi a ye kwaka akere no se bia nipa na be ye sei na kwa be mu ne yenye ene de abeda mo okay etiefo ne adofo amutie ye I have a copy of the will, the last will and testament of Jacob Kwesi Omai atwemachi ase the obeye na japade no sese ye ya ye ka sei eja kwa me owei the oye japade no owei na ye ka ati asefo a onka ho wawu okay enti the oye na japade no ono de wawu na se sebe misrebusa wo sa aboa na ntwie ni padua anka ne to a okonfo a wusuma yaba na ukura na ntwie padua no wo ebeka wonsem enti di obeye na japade no ono wawu na nya akiri asem sei hwe ensem no bi wo ho a eye abusua nsem ti na mebusa wura yi se ne papa fie mpanyimfo asem wei si ye no ono mo atia na se wono mo atia edian na papa fie mpanyimfo aka enka eye purely abusuasem enti minim de ayo ye ntia ema prince krono edi sa asem wei call court kire se wire no monfanto so na atiefo ehunu bi enti Nikoko farm die dikan ya eda adupri ewa atwemachi ase ho no odi ama ne ma eno abobo ne ma ne din ewa ha afei Nikoko fuo a eno nso da bia ya ye frɛ no eja kusia eja kwasia eno nso watwemachi ase hwa omo ni omo bohye ni nyina wa ha odi ama omo a wabobo wo no mudin kwakubo nsu kwa midwa Francis omo ekeka omo ni omo bohye no okay odi sa koko no ama ne mama ya akwo ama konto ene ya ama nkwa sa koko ne wei eda ho okay endi ya modia endi ya dia okay afei ni fie ye wonya nkyere ne ase okuma se ha e no wo chei ni chembe ho ode mane wo faase hetetefo no ho no mo mfo mo wo faase eno mu ni agro se muntie sa de wei obi ye rela de nipa no ne kra kyere no no aye abusua bi wo ho a eje tumi tom enya ne bone so eye nsamantoa na asim enti na abusua ne mumpanyimfo nyina ehye omo hye the fastest rate omo kosa na enti ko obi abusua mu aka nkwala nkoa meka sei wela memeti ase amaye se wo se sama no asem na wo dane no a wo se sama no asem no mefrɛ wo obekɔ wo ye den wo bekɔ ensamantoa befaw enti wire se obi ya wire na wire ne ya original na nya fogere wire o se sasa no asem no a master ubewu let me be plain with you ubewu obekɔ enti tetefo no na yemfa yenwo faase no mu ni agro me meti hei me wo fa na hwe mi o me papa ewu konfa no che enu obewu ye ene transfer ne ko hye fridge mu oboase sabra ye de me papa free boase eko ankonsia
me kai na papa ne maame kɔ Pentecost asɔre enti maame bi ye friend nana maame ka na chi hɔ no na me nana baako kwadwagye no oteka animu bi ɔno nso afrim ene de abakwasɛm ni bi na me bɔ saa no nana maame no ɔno nso teka animu bi saa ka na papa furu dam no saa bre na mi swapa wo enso mi hunu yi na mete ka animu bi na me wo fanom ebi nso timbi saa bre no jeep yi mindful me wo fa no no ye mine oye captain mu ya Frank Asante obi a onim ne bia anim no wa frim ya me mfa ne kransie hospital bed ho ene wo so me nsa de me che saa me wo fa no se kwabna ba bia aduro ne de wakonta me kɔ yaw de hwene ma me na muntie me wo fa ne hwɛ me suku a me kɔ ye nyina me wo fa ne hwɛ me sociology mu ono a na odi mi wurawura mu a enti wo fa ase enei na saa de no ya asesa enei me pa cha ufra busuam usum bode a ya asum kwadu me ma wo yire mfa adwe fufuro bi hyew trim nka nkyerɛ se ye manie ena wanya ska na unua ba wei akoa wei ya okofa ano na ne mana usum bode asum kwadu eduru de a wo yiri betumi adwane agya wo bedwane eduru de a wode wo bekɔ akoto abusua so wode wo bekɔ saa bre no wo fa asenom na abɛyɛ mrantie se usum kwadu a kwadu no bɛhwɛ wo meyɛ kwabna kwa atia yie ema sebe ɔno ane ma twotwom twa ye menuanom bɔ wodom nsɛm se bra Nyankopɔn nhyira wo de oba yie ne bibia ehui na muntie nam se na tetefo mfa ɔno wo fa asenom ni agronti mo hwɛ papa na echa ne da no chamber en ho odi amane wo fa ase Dominic Asiedu B one bedroom odi amane wo fa ase Prince Asiedu se wo hu ansana odi ne wo fa ase no ne kura na abedin kan ene wo beba si ede one bedroom abeche ne yere abna maanu na wo de one bedroom each ewo sa edan ni mu to my said above name children emana omo wa ha no ene ode sa dan no ede ma wo no enti se ode one bedroom ene ma Dominic Asiedu a eye dan na afei de o se ompe sa one bedroom no nemom eye foforo ene ope ho no ena asem ni nyina awo de enti no so ompe sa one bedroom no nemom foforo a se ye chamber ho se ye single room enti ababa ye de ababa ye toilet and bath single room self contained se bi na ababa ye enti ne de ne we da ho se si ame na okasai adenti no so ompe no yenim de enti so ompe na momfa ma na se ye munua da emfa ma no se ono ne one bedroom ne da ho fa asumdue to prevail enti ada na momfa sa one bedroom na momfa we ne ma obuye kwase abebere ene ye papa so ano asam ye nsesa no o se one bedroom ene ye mfa ma no de oka se ye mfa we no ma no ye ni mlade enti no ye yima Dominic Asiedu adenti na wo de o so wo mpe ede na wo behu ye okay asemi ede enkomo na production modie and somehow etifo ewo ni de obewu na echira sem amini papa bi oba ha papa panyini o wanyini no no abobra sebe ne mba ne na etwe otiase a onwu ye no asem ne kura ba fidie iso o se ba bi amaduri nana enye nyame asem pa nka ma to megapade ni nyina na madi ani am de hwame ho kakran no odoma nkoma be frem ya on frem na me nko na mze papa yi na se odoma nkoma amfrew na wa nguntem na udiska nyina awie na oda so tiase a waye mobo ma me nka se minchira obema ana oba ya wanyine hwa wo ma wo ho a ye hwe no enya bibia eyiwaja pade ntia ye hwe yie me na me hwe me ma me yie me na me hwe me papa yie no atumi achemade o de hwe woni a anywhere no na wote abusua fie no o de ya hwe wo no mo nhwe na hwe wo a wo bibi no sa wate ase enti se wo bibi a ene nipa ben wo ma me nhwe ne ye no wo firi mu a wanya bibi de achame enti yero ho pe bibi
onna homu no o sɔre yɛ nsɔre no kyesu obi na so mu no atew to bibi no eye nipa o uni agapade a busa ho sɛ enye den ma so obenya obi amana ba be yo saa de ni bi ana me wo ka ase nan bi ma me nton fa ma matiefo me ba cha ohwe ya tete abetie na ye ne cha no ka ye ka intina ho ma ne nsanyawo entina ho e ma ne nsanyawo na ka papa de udabi mu a eye obi wo ho ana ni suro ne se okwa akopeka ibie wanhwe ya na azafo nkwanchenfo ibi akọ ha no entia ne yete saa de a otene baabi menam me from there bi we eye the most trusted person what the cast na hodo ma nan ya cast no chimato ni ho ohaw ni ho obi ho a ne ka ha na no oton we de ohaw ni ho me kura ba kui 2023 model Toyota Highlander nkamani wom dan me sheda be fa marketing manager so obofo brana be hweka we oh na ma sheda ko report farmer kofi se ka we de mani wom ka ne ye kama ka na fo ka ne ye kama pa ka ne ye kama Toyota Highlander 2023 ka no ye kama wani je ho a uska ye ready abetowate ka ne ye kama na 2021 model Toyota Corolla enso ka ho na 2018 Toyota RAV4 Limited enso ka ho na 2010 Toyota RAV4 Sports enso ka ho. It is in excellent condition ebo ne nso ye onhwe ebo ne ye enti so ani je ho a ji owura ne no ma no na frɛ no sese ya na ka kire nse na Krobea ne bobo na mai na wani je ho why number ne ye 0245 679655 0245 67 96 55 and 0244 78 57 20 ade ya ye de to ye ka mutina so yi obi ohonum wo de efie sum ye no de ato ka anim enye atwam papa yi wo de bi sa afra burukyira ka ho bi aba ba we no enhyeda no so ende ye kama ya ye ne nan ne na ba bi a wo sere ne ade nyina befa oh edaw seat so a ye very kama pa mo a mo etia na mo drive a mo hunu mu no mo hia bi ema no ne pesa yi no pa papa nde de ye kama ya hyeda ye mi yie ede aba enye sa asum yesum ye na ya amuyu so no enti frɛ na kɔtɔ no bi why ebo ne nso nya den eye 0244 78 57 20 o frɛ sa no ma we ya papa no obeje wo so se ye ya ye ka sei Eja Abraham papa no aba bidu na oba Kumasi Krobea imu a Oshim School Junction hona Eja Abri owo na no me call me ofa kwa me antwi ho na me twam wo ho no ziye Eja Abraham aso ye Eja me ma waso ye no bye bye esi Eja Abraham aso ye dano na minim se bia na wo Kumasi ana bia wo kosunwan ana wo konkran nkam tofa ho kadan se mi petru ka be yo ka enso etiefo Eja Abraham owadro papa medinki aka kire wo se enye oteke ha na minim ni firi fidadam me ba oteke ha ikura se ko mfie nkunu Krobea wa ya ade mfie nkunu na akoi na hwese minim ni firi efidadam na chese manim papa yi aburu mfie du eni akire nie papa ne wadro yankopon achenade sa wo sunu kuntru na ya wo ka ho asem no enye nnaduro wanka ne ne wo kan wo fidadam tete aduro enti wo sunu kuntru ne de eja tuato ena wi Eja Abraham abeka yensa eja wa beidie wadaroma fa yewuram na kyerɛkyerɛ yen kwampa no na yemfa so yo medas na Krobea pia yankopon hyira wo ami na wo hyira utieka fm etiefo nyina ami efrɛ me Eja Abraham senia na Krobea kan me pam kyɛw media medi nubra ene habamba ene nuaba ne sayare na nana yankopon so adome haba bi so asese obi wo susum problem a ene so etimi de boa no nti obi a wo haw ene amanhu bia on de omra na yankopon be fe so aboa no number am di dwuma ne 0242 76 48 35
35 0242 0242 76 48 35 35 and I'm a WhatsApp line 0549 0549 10 10 15 15 80 0549 0549 10 10 15 15 80 Midas Nana Krobea Kumasi Abonti so ami wo ohwim school junction Barekasi road wo do so wo ba ohwim na be si o school junction ho wo si wa also pe Jabram clinic no plagafo nyina de wo beba e bia wo tike wo konkran a me so me wo da koman abrewana na ba ni wo agidi party say e ho de yenti nkra de wo kasa ko wo pe da koma abrewana na ba na obi ani wo wo ba na ni wo a wo de frame numbers no e bia wo so utie wo sunwan ne importe ma me so me wo estate brotherhood asodan pair na me share first one na me doctor chekon e de anwe number kram de atudwan eno na me de adwuma wo ba bibia na na krobia me da se madam bi wo UK your friend na madam Asantoa de Linda Asantoa na wo se nani wo de chini ma UK ho yakoye lab wo wiase nyina na wo nani se ne se prusio na saye ne hini eti oduru anwumre o se free 5 o'clock na wiem an fita wo hunu hwe ebo asore na pass na osore a wo se wo so sa na wiem an fita gi se wian start se epie na wo se obaga na halasia obaye abrofu do na bibido nyina nkosiaga na wo te menka nana krobia me nitro wo de eduru na ye nani medro no he tie wo beba sa woni no se on fe do ni soso dia memma because medro no ye de soso project se nsuo na nana me de eduru koma no na wo twi menu pani enda ofrem anwumre na dance ya odie no etime fa sa dance yo so aka kire omo amutie mi nam wo ani ho haw pese woni ni hu na de de abra ehunu ade de a wo de mma na mo woni ni hu na de prunsuo eso wo eso kekaw eye wo hene wo hwe ade a ohunu ni ye yesi eyete asi eso anase asisu wo utrim wo de fabra me de do no ma wo ha wo de bra be je duro no me se na wo twene pese wo ye do na wo twene na wo hunu improvement bia je duro no nom because ani ho asem no dinti wo ye duro na wo twene na so hu improvement bia to twene usika kraba me sa chemi no ma half me so wo ani mu problem bia hwe jabra me chira kwan so ba aya pentoa na de dogum no emienu de fabra de dogum de gu ani so no anase de yuzu asa no family ne fabra na jabra mo wo do me se me ma de gu ani so tie ne ye etie be frame musan se jabra wo do de gu ani so na masa me se de gu ani so so on pe so de gu ani so a ba bia pe o piso wo ani do bia na fa ne ko nana enya no nko me pa chaw ensuo toto sickle cells aka na ho papa na mo sickle cells do tatahwe eti obia o tie me na wo sa hututu ani adinfo bi e friend sickle cells ba sabi o no de ne hu nsuo nyina awe se kobo ne nsuo anase ba na ne hu mogya nyina awe se de mogya kosini so na nsia wo yi ba ko furu tafuji owo asokodema mpona yare ne kan no o de beto tafuji ye bo nsuo makoma wo twe asena na hu tutuo no eja empani omde wo no nya asem koto still na akra da so company omuyi no omde ba me de adro man no na na krobia ono adro ni bi enom ye 3 days na wa start na ori adanse ibi sramo enya atro bi ne ye kan adro we no sika mi kotua ya anse na nipa kron de adro ne mam na nya asem koto me je adro enfie bia mi ensani na me ahwe nkofo bebrebe papa no wonya 97 years oda so te wo na wo timi nka o James kaka sia pa se me fam wa Ghana because ne mane so ompe na wo de do na chemi so o tie me o maami bi o baby o wa hututu o nya 20 years o hwe na baka se wonya 10 years o nya 10 years o hwe na baka se wonya 5 years akwade ntumi nyiri se wa ye kitikiti wa nya de bia se na di kwofo no chia kwani abeni na me de mi akra sa doctor for so be no madura kopum so be wuo de bia bosum bia de ne ko na wo no maduro ni e wo no mpane he etu atwa Trona bano, ya jabra mo chia kwa ne fa ba na wo sickle cells anemia no bi. Fa ne bra ye mbonu nsuo biom, ye mbonu mo biom, me be me na drama asie 2. Etije number no ye 0242 0242 76 48 35 and what biom 0242 76 48 35 where your WhatsApp line me say ubetima WhatsApp wafa so ubetima tro ubetimi so a voice note 0549 10 15 80 0549 10 10
15 1580. Joe, na Krobea me number na to jawie no. Na me ba infection enam yare ahoro no bebrebe no. Ebire bi amlebi en tena kura se me tena mpasa so akyen ase kura bi ase tu. Na ye tadware nsuom. Me kura bi du so moja kakra nanse me be ma na kura fon. Ti na me ko ma kyana me yalusu. Ti wa so to nsuom. E se me na du so moja e bi abe ma afon. Eti ma abe ma na ketewa bi ense bi abegu ho. Usia match na se o ye dinguguo okotore na achima na nsuo fita firi maba ama obema na fo eketuwe bi obema no kwemo hyew ama se sei no obo se osisi ya uya wo chika se ne ya uya otu asinti mu twon de nkofo friend siatika no ama na no sai tititi obo se otia fo ma ai se de otia kushin bi so no ama se sei no obo se udidi a na obo no hyew ukọ hospital so nya ulcer anase so nya typhoid wanum typhoid no ko wie ko tu problem nyina enyai osisi ya ledro watue bi wasabi still de tie na tie onano sai tititi o video mu hyew mesi so am pedra bema e de obeto fom eniama miense o man se bema no se nya insufite fru bema no ba na bema na fon no obema no ebe wuko doto nti se hwe obema no soro ba kwa na otwekra na nsori biom no aka ntia to se de wodi tirim de no wuko no wo kraw e na bo se o Johnson tentem e ye prostate na sense mo na didi ewura o prostate mu de bia maka se prostate no ampa udi fi aduane kwa eno atimi hono atimi ye large na emom enam yare mo ne ma atimi hono ye kase tentem enti omo manja nam yale enam yale ni nyina bi no omo nyina ide ye prostatitis na de aba na ma prostate na mo na wimu na ahono enti wa tuto nso mu pa du so moja na se onya nam yare bi pen enso fita fru be man ba be mo hyehyɛ na se o Johnson tentem a eye mo wana omo didi ewura o prostate enti wo se o prostate wo be ko e be ka se aye large wo se oba Johnson tentem enti wa Pedro de wo ma ba ko se ye be hye rubber enche enti sei wo se o Johnson na be du ba bi o Johnson agisa wo chim asa na Johnson na ba wo se do na jo ba ju so sope na se do se ye be hye rubber no enti se o Johnson sope anas o chim a jabra se fabra ni an hye rubber ya hye rubber no so fabra memo aduro na se na Krobea se do me de ma na no ma on wa bone e mak tontrato okay na wonum na otwe ni pa wo be bone mak tontrato na wa se se ne wa akora edin su ogunto no wo de odwale na segu be man mu a wo se 3 days wo se be man yaba abra wonum aduro no na su no fa Johnson pipe no ba no wo segu mu a wo se be man yaba doctor bi amfane sanka edin na otwe kra ma mo bi am na yi etimi sew wa wonya process rubber no su hye me tumi sa from na wa wo 93 na district no ba na me kan se man ponten wo hini bi oyenya stock bi wo twene nase me do man se na na twene se jai ama se just ya come at pass ya wo ko bi o bobol wo huridwam entiment na fi ma stock no fanto fon to na no say titi na to asenti twa na ya stock wa jabra me twene safro sa ne ma nyina enam yare ne bia etimi sew so onya nam yare bia mfa nko ba bia me de bia me ba me ka me se bibidro e papa of do so ye na mo ma bibidro de ma me de da so nko ne se me wadu bia me de ma wo ma ekum moa no na se ekum kro na bibidro fo no bia na me de bi ti wo etu ba se me kum moa no na wo yare nsa ma bia nti wo bo so obi ko ba bi onya stock ya me do asore na to bo se ne wo se na ye titi emwa na enwu bra na me wadu nkum moa no onsa na onya stock nti ma so ona nti peja bra na me wadu nfa furu nko me se wo kuma se wo hwim school junction enya no nko o ye furu yare osa wo yemu dwa wo no hyehyɛ me tumi safro se fabra me se adana me mo dia meko abram dia do no bia mo no ata na ma ye najo me pa cha o tie wo dia ye breast cancer da bia me ba me ka se onabo ma so covid ma onya ni pakto kuma se a me nka se wo no me se ne fie na chi wo ma me biti wo onya breast cancer ibi me se doctor se obetwa okokonfo no chi anye ye e no ko US abroach mem your friend sister Linda ni di na ma bo a kire de o pen o omra adanse wa ha enyo no kuma hebo 1000 enti wo koye scan onofo na den anase do be hye o matuom anase bia be hye onofo mu ama onofo mu twon emu kikaw emu tutu wo di akini enkohe enkom ye nkotwa no for because me no for mani je ho me ri to ko bia minya girl kana girl me de meka na be me enti aka se ya hwe wo fast he be ma me nware ko wo ware ko wi be kuntam bob haba na ye no bi won chenchen he so iri mi no ahunwo e ma no nyina e guide o ko kaka ni mse wu a panin be gine ma no panin so no mse wu a oba panin ketwa be gine ma no ko so mo bo ho ban ko wale ba ko a no aye dada nkyene na nsia no utimi he se wo yere me sa wo mpra sa mo ko asore amu de mo mi enwale bi anu a me de me bonchen na na ko se so ba bi afijen do timi nka ati me sa me ma ya mo bonchen na mo esara mo yere bu mo na na basa na me wo me dro bi ye fe no osunu kuntunu osunu kuntunu I love you. Akabako. Osurukunturu. Nana, mesi me no medro ya. Na be ma no. Police ma kem kasemu. Ne basa timi de pim.
nam dia pim nam dia pim e na da na me ka se e ba sa unya wo yira obetimi adi no na kwa me jema no si bon na me nkansi na me ka na duane tese aduro no numa e sa ma appetite na wonu muti e to timi didi na ba sa udidi a utimi didi suru didi form na ba sa utimi de pim bo se na yina twinu se me je ba mi on je me yero Abraham na ma koye wo yire ntwini mu da wo girlfriend ntwini mu da ewurade said we be say na nsem nya gabi di ko okubi hotel ewurade na ne ntomense maka e de be usura ne mari ni kai e de be me nya ga Abraham osuru kuntu na se fu me pim gay me pim na hwe na de so wow se fu ma bo no atete na etia me so ma bo me de on paso dia word be ma dia word o na yiri slow de do nyina se me kwa me pagya me me na me ba na me de woni me di pilo do o fa na me taro o yiri nyina na de bi oda won so un chatew o bebe didi oye enu ani mama mo ba ne kase nu ani kokko ses be ju me do frɛ osuru kuntu na what me dia pim no anti wo ba se o yiri tu kwa ya woni se ne o be me wo de ahwa be kokko fo akiri ampa so gas na nana me no mo kwa de bia so mo frɛ me me tikam na me be ya ba ko frɛ se ma me no watu kwa na me se on tu kwa yo na frɛ wa akiri se wa de o be bia e ma na mo be se me e ma ni nyina nchi mu so mo ba ji wo osuru kuntu ma me number no na ne ye number ni 0242 me pa cha fa number no eja Abraham number ni menhwe ma ne nkwa ansa no aba frɛ se me fa no me why herbal clinic o ba ye do ko machine so ahwe oni pedua hu yare airport ye ha o ansa ne de na ma na be me bia be ma sori a ye fan say 10% obi dia sori a ye 2 na je say 8 afrim obi dia sori a 5 na je say 5 na je say 5 afrim ye do ko eduro nso a be machine be me hu be ma performance sorry ansa ne you say me dro we na e ye ma frame me say eduro na say we beto bra bobo number ni 0242 76 48 35 0242 76 48 35 where your WhatsApp is 0549 10 15 80 0549 10 15 80 so e bia me ntimi amoya de so na se jaba no nkyere se yensa ya bia ha bia de fami wo ho adura me mo ba ni wo do mi mo bia me kyerɛ me sta wo amano ne nso ba bia metima post bi ama nsa ka to frɛ me na ba gi me do be mo abro kyerɛ na se bia wo ntimo ba ma na ye mrɛ mo ma di wo sto kutunu na mtim fan sentem me da se bro me da se yensa da se ye be hia adofo ne ade hie eja Abraham ono ene panyini pa oda eja Abraham heba clinic no se ya make say dear what papa nenka ne normal en ode ama no emprempre obefre one papa no bekasa de wonti ase no obechirim ama wonso wanya oho enti ase na wiai mamenda Limbo Wave Enterprise of wase na medamo ase ebru Limbo Wave fo na wiai utie mi se wo peye molten tissues ni bia akwanya no aba mawo sa wo beba Limbo Wave Enterprise ado for molten tissues no eye moto se wunya bi na se uyuzia wa wo betumi ehu se tissue eye moto kama na uyusie muntie me eye moto te se papa afutuo eye moto te se maame ne do maame do ye moto what you say enti se tissue no ubehia bi wo restaurant ho otwoba ho a customers edidi wia o de be pepa wonsa mo a mo use tissues e de pepa yensa ni nyina no eya monto molten de ni bi molten tissues eno ene ye kama afei se bia wo hotel guest house bi ahoho ba fa molten tissues ni bi somwo eno ne bema oni ani age wati ase odi siesie ne ho a o se a hotel yi mo ye guy pa wati ase ena mo a mo run public toilet no mo nso mo hia molten tissues yi bi tea roll no eno na ye kama adofo di siesie wo ho a wani je enya de ye bare ni bia ye de ne ye moto kama molten tissues no enti mesrawo uni adwuma ya mentna ho mfa ansa nhyɛ odamri fam sese molten tissues no amanfo to enti wo nso befa bi fagina traffic mu ton mo amoton tissues mo metu molten tissues ni bi wati ase na wo pene nkronkron so a brana beto bi
na wo nso kɔ na kɔ use Limbo Wave Enterprise eye kumasi krodua ye mu an ye wo krofrom ye ni shinola ene di animhwe ye ben IBM NJ no ena Fit Life Natural Mineral Water no eye nsuo na sa nsuo yi ede nsuo no ya hyeda sone so yie ena ayo enti baabi anipadom baabia no se wo de Fit Life Natural Mineral Water ba ho a nokre mese wo se emanigye ba ho kire se wa serve nsu papa Fit Life Natural Mineral Water sa wonam na wuhia bia tobi no mu o eno na ye kama ena wo nso ye nsu adwuma be fa Fit Life Natural Mineral Water bi amanfo to kire se eye kama me pa chawo ye number ni eje frɛ yen eye 0550 115 013 ena 0595 850 042 unya fresa akoma we ya Limbo Wave Enterprise for yebeje oso na yenewo akasa na we traditional Dr. Dawood opanyini nyankopon hirawo na onye okese ene hwan na etie mi a yade bi abeda ne so a nipa no sebe waje ne ho enye wo se nipa na me kasa ho yi se wo ye obi a sebe mesra meka wo enemu yade bi adokro pa ma sese mpempenso ede wakoduru no wa hunu ho ano Dr. Dawood wo waduru pa se we ba na bema ena wo ye obi a sebe oba awoi wo pebi behwa dansi amanfo die wo Dawood ba hospital enya asem ketwa de wonu mu ka nyina ne sa apa ho papa ne waduru ene mema sebe o mema da fom bem ye ne hwie nye yie no wonu nso se apagya papa ne waduru entu ye bema na bema da fom bema papa ne bepagya ama wo emu ayemra obema mu aye den ama wo esikyire yade bi haw stroke nyodua yade bi emoja abrusuo bi hepatitis B bi na etete wo ana sebe koko sisi yade woje wo ho enye bra ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wom no saa danu amu ana Dr. Dawood papa na oye Dawood ointment any Dawood 360 capsules no ono ne hospital asem na make yo papa ne wadru ne number eye 0244 886437 0244 886437 afi 0201 681 717 unya fresa mawe ya Dr. Dawood no ankasa beje so no wakasa na de wonte ase no wachirim na we Volta Drill Limited nso eya aso ya ensuo ne yetu nsuo enti wutie mi se ubehia nsuo wo fie ho ubehia nsuo ewo wadwuma mu ho ubehia nsuo ewo okurom ho na woni Volta Drill for tokesa de wonimu yo ene yede ni gina animu onum na animu tuo enti se de Ghana ha Volta Drill for dia no obi ebo Ghana ha emfa ho ne baabi a region kura empotamo kura ofie ne wo ho ya abuom anwem afrom atechem se ne wotie bia no se yenya ko site na yede yemfidie ne kɔ hɔ a yentwe asase ani nsuo na ema wo ye kɔ asase na yase paibuo ni mu ni atwi nsu kroje ena de ma enipa enti ye yensu a yetuo no entwada Volta Drill Limited wa man kwanchenfo ni bia betu na se problem abamu a fra yen na ye mesiesie ne kama mfama wate ahojo da man he ya na main office no ye number eye 0244 299520 0244 29 9520 ena 0266 43 2210 unya fresa ahoma we ya Volta Drill Limited for yebeje so na yene wakasa and Fit Homeopathic Clinic ye wa henema kokoben enwo nketenkete for no ye Benjomas company no 18 mu junction ne so adofo enwo nketenkete for na ebadwuma enwo nketenkete for na ebadwuma onmu ni madwuma o me pa chawo Fit Homeopathic Clinic onum na akra mfidie free ama no ne de abagana ha enti baabi a wo yade ne hye woni padua ne mu bia no ye beye nhwehwemu ma pese fata ne de adura kawo ubenyu ahoto yenam physiotherapy akuponcha ne massage kwan so oyawo a wotie woni padua ne mu nyina no ebefiri hwafi ye detoxification ye betwi fi bro ya edidi wo ni padua ne mu no afrim mu asroku yade de matofom
moayɛ mmerɛmpam asikyire yadeɛ ɛnam yadeɛ ani ho haw hepatitis ne typhoid ne ulcer nyinaa no ɛnuo nketenkete no yɛde bɛtu ase ama wo wate aseɛ yɛ number yɛ 0244 58 3859 ɛna 0275 96 9414 ɛna awia grow fine herbal tonic ɛyɛ digital herbal fodro na adɔfoɔ yɛne ankase yɛwɔ amakom runabout yɛbɛn Bank of Africa no na grow fine no ɛnyɛ aduro ketewa o wa wotie me wo deɛ sɛ wonam ekuroma na wotu fie na wote sɛ kaa ne bom grow fine yo dende mesrɛ tumrika abe pake ho a tumrika empake ya pie gina kaa no na kotobi na dende no se wuhia na ne panko na wuhia muntie obi a wanumu ato a wontumi ne de obi a da bia titriti ye wonsanie wonanie aye otitriti dura anadwo a wontumi na kwabra ne oba pa obreo enye o na aye ntumi na nenye to grow fine wate wo be sori anopa na ahonam nyina ya omre adurei die nti a grow fine papa na wo ye no dodo na frɛ ne menses doctor menses no ene se emma onum nsabuo mma obi de atwa obi bleed obi menstrati a oblidi broso obi nso de yawo nko an wote no omo no mu grow fine o manya ahotɔ enti dodo na frɛ no Dr. Menses eye grow fine ye duro no so onya bi no mo ema the necessary vitamins o ho ye din wate ase yadeɛ bi aba na wonum grow fine a emma wo ho tɔ ntem emma yadeɛ bi nso ma wo nipadua mu enti wo hwɛ ko ba bi eto ne yaduro bi ana ko pebitɔ empo oba wo teke fimfia ha grow fine yaduro no ubenya bi atɔ ye number ye 0244 59 6532 0244 59 65 32 Awurade fie Herbal Center Dr. Amankwa de wo ho se oba Kumase Kronumbu sie Red Park a ye wo ho papa wo se ba bi atokro da wo nipadua mu bia no aduro bewura papa ndi beyemu adwuma enti fa wo ho bo Dr. Amankwa na papa no omoa wo bra na utirim hawa abamu no obamu aduru enamu yade no otenete etwere yade emoja broso esikyire yade entirimu atwetwe mema aye mre wose